fire kajagum na yetio awie atiefo ne adofo amutie ye na wie yi yema obi biara ha yema mo akwaba de ba utek aha eye 102.9 FM so sabre premo to ene eye wukuada bosumi dui ne da etoso dunai emfimpinu ene aduonumnie awie yi ebre na so yede asem baba da bidwumadie no ba besom na dwumadie yi da biara da ye kan de kire yadofo ye tiefo ne ade hye se ye de suade ye san de kire ye honso ade no ntia wie ye hye yi ye ba besuade na ya kire ye honso ade dwumadie no o hwe ye live e wo Facebook e na afa YouTube o be hwehwe Otek 102.9 FM sa wo kɔ hɔ a hwehwɛ Otek 102.9 FM say your Facebook a eya comment eya share eya like eno beboa emwanu anom nka ye nso enya adwonom ahwe na watie afei so ko YouTube ne nso so a ehɔ nso betumi akommente ama yaje yakenkan ne kama ewa afidie so am obi biara nso ate won so wonka mede de Krobea nana yaw asante oji amanie apesema kana nanie jatanu nie sabre nana kwasi wusu echaw enso ene na nuanom aye krado asem beba da bi kase ebobe ma awiabre mu sem hodo aye krado guso no kwasi mu nsom yasom ene bamani so no ansam dodo na ne betwa amentinfi ne mom de edimu akotene ebi ene say COVID-19 yade ya eba ye owu eba ye enko ya yensu se akamenko emprempren yankra eba e kire say ekum nipa mienu aka de ohoro dada no ho akodabi e wonu so odi betu dwa se nipa bi no market na peno ama ho sensem be ye he na wotwe ntam no e na posifo de abasa akoda no oboa Asem kwanwa ebi kwaso e watwe ye mantemu aba betu dwa se efri eye bosumi ashas afi ashase edi barapem eye bosumi ya ye wom no wo hwe cases ya akwa posifo atena ya eye dun wotwe won bekom no na sa cases ni nya no kura bia ni hono a ewom yedi ni betre from antemu ni bekom afi na ho na aba betu dwa se ma me bia wanya bebe ese emfie aduonum we wo ya ma sebre wo mususu se fulani bi ena okuno na krono bobi nso akoso ewo Sandema District Hospital ho ama sebra ye kasai one television ye wo honom nipa binom akwakofa enipa duasa ba akwa ye kire wo mu a se wo mo eye wo ye kire ewo eye Flamantem no Western Togoland for no enani nimpre no so ado mo court na asem bi asi wo court wo no mo kase bom no ye de beba some no doso kakra bi ni apon ho dia mama mo ni entra kwa me say ye de beba na wi pem na mom abusuafo ye ka mo say ewiase abonta te abetime atwede asua no odamba basene sente makua bi adawro ma no maso asene ya ewiabre yasi nkonya ya de asem beba da bikase boy ade ebremo kaskala heba aladi kokoro na abusuafo dra wodi aba dutwam anyasam geto wono no wodi aladi yaku heba bitese dia ba en wodi kaskala heba bitese dia wono en anyasam geto o abusuafo so nya bia koko pa ye friend se koko enya dia beba so de birada enkankan emoja de no obi wodi wo jade ne amoja nko a mesewada ya na wano no mbi wate eno danche be ma bi hod ma sabe mpreduasa obania na waje mu wodi boso anu waje mu mane mpaje ni agene ya na wano bi ziade woso anu bi eni yade woso anu bi ena afei obi hod mo so wa ya wonya ba ya na waso bi ahwe ena gono ya adokro sebribi no unya binuma ebefiri woso akọ alaji goko adure mu mehwe bi ewa meduma ena afe bambonten achiase school dash honoma enkran medina abin wahala stop wonum ye ben asharebotwe abusuafo mo mefre no ewo sa homa we say so 0244 909005 0244 909005 adro ni nie sebre de de atom wo mafiefie mu adro no a eboa bu steam system no ema won kasa ni padua ni nya hoden na kutia yademwa wa biya no eno ne he popular seba mixture na abusuafo we no eye 10 Ghana cedis pe ene ya shada ye de abadwama so eboa ye papa wunya biya
pampan bi ada ye wo wankasa wo mi a wote nkasa pampan bi de akire obi won mo kasa gu so anya goro hyase ne no Hepa Plus Eba Mixture na enyini nyina emfamfiri ho ebesan so ate wo kase no so na ma wo shape no ajiji ye de pavi ene plasma Eba Mixture ediaba malaria fever ye hwan ebetu ase de afiri ho ebesan so ma moja amotumi de dibi ede aka ho work of pharmaceutical shops ene herbal shops ahodro ye bemu na wisa eye pavi ene plasma Eba Mixture anase Hepa Plus Eba Mixture wo sabeka bi ye ho manini 0542 778 and 0542 807 907. Area make up for Vitamoc at the amount. Vitamoc ya no dia ye dia bedwa so a dena hoden wom Vitamoc dia wo de mammo fra wo munini ye fe no madwumo esabie wa panianum bia me papa esanse eye aduane awie pa bi na wuwia wa papa no bi ade aka ho omega 3 and phase 6 and 9 ahemoma calcium potassium and vitamins enti mofrane papa yo mahudo bebre noa yo Vitamoc choco Vitamoc champ Vitamoc soya milk and Vitamoc regular banana nini na ewo edwa so baby atonto ano de bia kwa wo se wo pe Vitamoc wonsa ebeka bi enuma kwadaroma na so yasene a yede kase boy ebremo akenkan fa mo beti enka wi abre wo kase mo ye me afihima ama afriye minimini abema nana kwasi wusu echa na minu aba papa bi akosua eji wakode avesa mno cheche mankasa ene yede ebe Asem Beba Dabi. Asem na nyaba na beduru se ya nyase kan na edi twam ya no ya na yede be kan di se o hye bi na o ya live bi ahwe yie na ho ama asem de se ba Asem Beba Dabi so a kan na ye be kan ye sha ensem no se ya na ye sha se every COVID-19 yade ya ebesensan ewie mu no ehom na sadia empanimfo abre nyina pomde adwe akuo no obubu akonta ede kyega na maye nso yehwe na ye tu ya ho efo no omabu eye akonta ebio na akonta buo ne mu no na aba beto edwa SSC no yade no asan so akum enipa mienu ama sebre wo mo a akum wo no no kosoro ochema na jase enam se akum nipa mienu aka ho ninti no emprempre ya yade yi efribre Asante ya eba ye no enipa akum wo no aya hasa enidu 310 ada yade no amawato nanom ewo eye ensie eduo na no na wo kire mo sen de na wo dada no so kura no ebi aba beka ho enka ne no ma o yade mo wa na ebi ewo dipadua ni mu no na omo ye mpem aduanan enson ahankron ahanson enson ena onem ebi anya onom metre 47,097 ena na yade no omo ewo bie na wo se no ahuri ekọ eye mpem aduanan enson oha ene aduonu ensia 47,126 se ne dodo no saa na akwakoduro na akontabuo mu no mo etrese wonuma omo ho ato wonum ewo yade mu no 46,469 empem aduanan ensia ahanan ene aduesia enkron wo ma omo ho ato omo no emprempre ya no gusu a ye kasai wonuma yade ne bi da so ewo omo so no akwakoye hasa ene aduanan enson 347 wonum ena emprempre yi yebetimi di ensa asiebo akase yade no wonum ewo bie ewo Ghana hadampanimfo gusu a ebo kokose yemmodin a se yebehwe ho yie na aboa ama obi ankwate yade ne bi amfore ne ho na wochi mu asem bi beto dwa afa koda bi a wanya mfinhia na edunan na nipa bonfo bi ekwochi ni sie ye wom kidnap no ewie kire wom kire sa koda na wom kire no kra no na nya sa ba mu no mope ya wom beja ne de ne to kwankye bi ewo area 52 eno eye bronu bi ye wo ho municipality no emu na asem no ba ye ne be ye kakra na nsentam aposifo ya wom ho dia beto dwa kire senya no kore akoda no wono ankasa ena asem wo chechire ye bondo boa ede betu dwa mo manfo hu bie na mum sei pa na asem ne sitie akoda ya wanya mfihia no edunan ewo maame no papa soma no se onkonkoto ade mra enti akoda ne pie ya no kokodi agoro nto kokodi agoro nkora ball ibi ko bo bia e ma adesa no na adesa no no ne wosenko ba fie no en wonne no yonko bia wanya mfihia no dumie no kwohyehe ho se kama akora no obi akidnap no enti wonne ne hyehye ho na sa akoda ya wanya mfihia no dumie no yi achechira akoda wanya mfihia no dunan na de na hye botom na ewie kira watwene de
se edna baba to nkwanchen kama ya kidnap no enti akoda wanya mfihia ne dumie no so ye ne sa pepepe de mano a ode ne koto nkwanchen nyame ncha de na prage awura bi ko hu no na omko hu ne sa akora no waye mmere ya kakrakora me na wuo eno mu ma no so de se ne ayaresabia na amunum ho no ade enti ya wode ma adokotafo ne ade ya omuba ho no kire mu se obi na kidnap no kire ya posifo ko mu se omkwa ehwemu wo mtoto akora na no ba ko mienu miensa no eno oba be kire mu se ntesa na o maame no papa na so ma no na no osuro se wo kofi ahwa na won maboro no ene se ono ankasa se sha asem no na won ne yonko bi na di se adwuma no a ene wo mu de sa asem ne betu dwa na assistant superintendent of police edema ho municipal police directorate no yera Alexander Yabua wono ene de sa asem wi ebetu dwa kire mu se akoda ya wanya mfinhia no dunan wutimi wankasa wutimi fremu asem akekira asem bondo boa de betu dwa de a na sa akoda no wanyini na enam se wo mienu no wo mfie no nkwa ni musa ba ko nya mfinhia no dunan na ketwa no so sie won send 2000 Ghana na maame no send scan ko we ya no ne mpra hyehyɛ ho wo sek fra me maame ka chance watch me won send 1000 Ghana ba tan koda na yira ye hu wo mu nti no ye fra sa bia baby asika ne hye bia wo bechi na kwakope na wo de asende won be de akira wo ba ye hwehwemu no na sen koda no ane wo mpenafo ena hyehyɛ wo na wo moye saade no na eno na epoye emantemo posi commander chief supo dima zuku ede to dwa kire mu se esisi asade na ekoso no wo hwa efiri odefo bosome na ede eba bepem bosome ye wom no cases yo mu ni ankwa na edu nwotwe kidnapping cases in kwaya chiro obi akosie wo mu ba alye hwehwemu ni na awie na esasa du nwotwe ensam abaye no no kura bie ne honoma ewom eye nipa no anu ahyeda ehyehyɛ sa adwuma de ya na busuafo no agi sika ne mpena bi akwakodie ne wo kama nkwada no altakwade ene second important mate wo mu asese se wo hyeda fra police sa asem bi asi wa abra ne no kura no Ghana mrade tia asie so mu amra no ebeya wokom wo so enkwada bebre ewo makache enne wo mu ba behwa twe wo maso ene enkwada boni school kura do mbakọ no makwakosu nyansa ewo hono mo ene wo mu so madi mfie du nwotwe ede kura na wo ka ho no so de ye do mu to prusa eyeye enti ebehwe ne mra no ene wo mu adi wo se ana no nyame nko a ka posifo wo mo ekọ enipa enum komuni na ekọkọhwe ase ewu yom konya ka akwanhia ni nyane se wo bi fra se ya chenkoda bi akwakosie wa ha ene wo mu di America tente wini bakwan no so won se de mama ne tua wini bakwan tempo no so de nya de so ye agrokora ho na ka posifo ne kwakọhwere wo mu nkwa ni nya di na manfo kontompa wo mu twa enti wo sra da se ebi edabi beba ye be fra posifo na ya mpase a kire obi akosie nanso wonam saade na wo mo eyenti no na posifo antu wana mo de be kanse Ghana police de omuni wa ye bribe je Ghana police ni omadwuma ye nanso na enye omo a sisi a ne timamufo kwan a wo mdo mo efa so eno no yimfiri one man ne yafia ne ankyra ayamafiagoa ya eno ewo aye central tongo ya eno ewo fra mantemu na enkra efiri one man eba etrese maami bi ahwa ne fie no wanya bebe ese aduonum hɔ mo baabi wewu ya ni din ya yenya ye eye eja na okirem se osusu se flani bi ena okum maami ya sebre akwakofa asefem samsa ediaba na okira na se flani emprempren ya no guso aya kasa ye aposifo adoa no ya wo ye nsemu ehwemu na kasa ene ne nyamu okirem kra mpo se flani ya woka nantwe eso no wo ni dwade ni prekope ya wo se maami a wo yi na free ye atiasefo asase so no maami no tonton apetesin ogogro vc10 keke bi kire wase moti adwonso na ya no atako ado mokotobi numa na kasa ne nyamu no wa abra asem esi ye na sembe da bi kasa ye bofo ya anye antra so ntie ka ho bi ama ya ne de wawuo no na se edwetwe nkomoni din ani William Adjugo ena wo kire mu se nyame anim no kwasem nie wo mo de no mo hod mo da so de no a ena de wawuo ni na ba ko ba be ka kire mo se ne maame awu no obubusa ansa na ye dan ena wawusa ena o kire se wabra na manaje ebo bebe se no mienu no ana omote se maame no etiatia mu obi kumi o mumagimi o ana ne omunyina gi twi se ne omo kọ baabi a maame ne da no makwa akọhwa de kodi airport ya asie ampani ampara ne nuane ampa
omoba wura honom nipa baako ene di kan ewura adan mu efise na onom ato dan mu ewo ekire ene na dede no koso a enti nipa baako no ewura honom no ena flani ya ye kana semu otwitwa wono nso so de kan ho enti na asem no akwa yehu papa ya de se enya asem keto efise na okuta se kan a wode edi sa adwuma no na ne kan ho bie ma omoma ni ye den ena ne omubu ni nyina gu preko omukoduru ye no na asem no eden ena omo etonkra frɛ ya aposifo sa aposifo mra aposifo beduru ye no na de besi anya asia wie na maame no wawu na flani ya ye kana semu nso no wono nso wono ma che no a se brain wo boa ama mu atimi akoso no kyerese saa bia hodmo frani for yo mo hodmo no empempima nkoma ene ekire ya omo eka eye nantwie so ne duruma bia saa samani we se ya na eta akoso nti aposifo guso a ya omo eye asebo no mu enhwehwe mu na kronu sembia akoso ewo Sandema District Hospital ama sebra ye ka se one flash screen television set ya ewo honom nipa binum akwa dese dia to wonom kɔ ho ye puha wonom edekoro na dokotafo ne nurse fo ya sabre no mu wonu kyeremu se esie na no da ahomache be se nom yenu entamu a na dokotafo ne nurse fo ani abere na omafo a wonom aba beda ha omu gina omuso ntentene hwe wonom no ena nipa bonfo bi nso nya akonya na wonom eba yaresabia ho bedi se nyambrasem no sebra ye ka sei wonom kyeremu se wonom anam so a ede akwakoto yaresabia ne panyifo anim na nso so no enya de se muaye bi atimi afiri mu aba efa kwan ya won ba fa so na akromfrofo a asase di won montente e wo sayare sabia no etuo ebetumi atwa na bese na nsentamu ano krono sema hyase ya ekoso e wo Sandema ya enya goro na nsentamu ba monifom ye no bi eno so akrono wefo seye yi wo mo san so koto hye won mo so emma ewie kire won mo sika twitwiri die won mo gidi fi won mo ensem eno enenam so ma manfo no de ato dwa echo se ne eni o masibi ka kono wo mo ni nye hu won besro man Ghana bambofo won mo sode a won mo sode na sebre kura dia krono sem no won mo dia fru temamufo so ma sebre ayare sabia nso won mo dia duru amene television set won mo sanso akofa ade aka ho akwanhia na kakra ne esi ye ewo offense no empanfo ne abamu mpanfo ahwese de be na abusua no won betumi apepa wo maniwa ewo musa sika entumi ento nkwade na so kakra bi a wasaban ne na etumi ebo abusua no aban no etumi akoye sabra ye kasei aban na maban krachi na nam senior wo offense yera Solomon Kesi ede sika sum Ghana sika fufura baby 2000 Ghana cedis empem amienu ene de akoma abusua wo hwere wo mu adehye enkodan wotwe a wo firi mu ewu yenom ye ma obi abusua no 2000 Ghana cedis 2000 Ghana cedis sira be ye na agya wo beka mu nkonwa ede agu fam eno achi coach ya na wo no so ede enkodan no enam no awofo no ene mpemfo ade to mu se e wo so no so agya yetumi aboa ne kakra enwanse no hwe kura mpo no wo posa ne nsem no so yesi apem baako ene ye de sidi apem baako ne de ma no sira be ye na wode ebeboa ma bra kwanhia no si ye no ye wo mu ti ma no mo ekro ne nema bi esese ye ne ade no obetumi atoto ede ahyemu ye Solomon Kesi ene nsentwefo ekasai wa bra wo mu de eyesa sika no se ne no nko a na nanom atena nkonwa so wo ofenso abosika botene bi ade ato wono ma eno so mo de babahwe na wo mu de aboa enkoda no eti wo keka ede boma sika wo mu de ekoye no check ya ne atro so 60 76,000 Ghana cedis eni sika botene a ye de ama abusua wo ma de hye no ekonya eyesa akwanhia no moma yentie honorable akonya da accident ebi afirim baba nwotwe na emu 29 so enya dumo omo ade bi ma prepare yi pa ya yo husem na ya sema ofensuman nyina sebe ya Asante nyina sebe Ghana man nyina asem enti no aban na adodan kwakufu ado and the sports ministry no enso ka ntumasi ombo a omo so abem omo be boa bebre yo no ye boka omo ye fa ho ka no dodo no a tua be the 25,000 the boy municipal assembly nso eso na etua sa eka no aban through the sports ministry no ama kura bia 38 no ko bia 2000 say won fa engongo hwe omo ho yade and they be all my slum that hospital na won pa ngongo mo yade awfo nso a omo so ma free mo nso say won so mfa na on pa ntichi omo we na say kabi won so akire omo boy nso a omo de nso atisubi eka aman etua yi
edwintua ebinom ka nyina nanso no abana ya de sanse wa ba be som ede ama awofo no ekomu aharo mu anti yese yebo abana yebo na baso ye pa sanse wa ya de bi coach no ministry no ba no kan se enkura no na eyo mu asem anti no awofo no ajatum se sika krabia mbogo bi di tun da man fan ma omo no omo yibi omo da support coach ni so na ya rehwem nti omo nyina ajatuma bia anye chinye kitekire asan so omo se coach no wo boa nkura no edachi na bi ana anko ba sa bia fimu ebi nso a still omo be koso abobol no ebi wo mo tiase still omo koso abobol ko mo tia do mo kan se ball no me bom fa se me we ba mi ba ko bobol no nti coach ni so awofo no nyina adwene mo adwene ho me ka kire awofo no nyina ne se de se san enye boapaye san offensive visiting football teams ache nanso no ebi ngongo si san ene ba nti awofo nyina de se no omunya mfa manyame na me nanim de oye no oye omunya mfa manyame na me sense de mo hunu ye na de abaya mamo no eno na mo mfa nko na mo nkoka more than what the government has done na the issue eno na di nimpa nyina ehunu aban mu a otimi ya boa enkrai na enkrai nso dia esiye ena ma aban nso agi atum se onzo oba be sports stadium enso dia boa offensive man ene kana ma nyina e offensive Krobea mu ayi abusiafo aban crash pani a wa offensive south Yera Solomon Kese ene eten nka no enti sa bread enkoda no ye aduasa enwotwe emu wotwe firi mu no yama wo bia 2000 Ghana cedis 2000 Ghana cedis wo mo yare no wo mo fa hwe mo esra wo fo no mo di sika no a wo mo fa hwe enkoda no wanya afa no mo de kwakọba kwahoma de kwakọbọ nkwan bia papa no mo so am wo mo no mo so mo ni sika ne fa nwumboto mo fa hwe enkoda no esanse eye enkoda ne ti na sa sika na ba na eno achi no so no yera akwaku ayedodu wano so eka woni a omohwere wo made hye no ho bi wo so odan aban se wo mu se sanka bandi billions kura na bre wo mu a enya de anka betumi di wo mu ade hye no aban kwam de na so kakra na aban no aye no mo de bepepa wo mani wo mu nisuo wo mu da aban ase o ma ya de fida ankwanhie ne fie no ade akye ne wo mpanyimfo kotokofo na wo kuma so ye besrasra wo bia hospital fie na na so yi nipa ma ne bai behwe ye twetwe ye din ye kai boy en wo matu ya maye eye ne du won so maye de wo so mo ye nyina ntia so ye ni ene so ade fefe wo ma sa ye de ya maye ba ska no efe nye ne betuma hwe ya de na kwa wi en so de wo maye no aso ye ni aye afata pa so wo so mo ye sa e ma ye so ye ni aso ba mi ta me na na ne ka ho no prai ne to ho tu se ho e so de nyame ada wo ma ekuro na no abrase e tini na chi nyina aka ho ene nyame ya adoma no abrase nti se emre pam ne kuro no bewu ama akwa na ho atom ama na sa abegina mu ama na boboro bodo ndem mani nyebo obobo me bane ay Samuel Boache e o ka ba bi wa pa ba men ame ba nso ne ma me wo no ba ko pe 90 minute na ho bia nka ho ne ba ye nso amwa bia ofensohene ne DS ne ofensomai ene abaya aboaye no de wo mu aboaye because ye kura no ne eni da so obi saa wo ho ewi ase kura no sabe wo de hie bi ka ba bia wa na nka osie no nso we de abaye ne nkrofo ne ofensohene ne manfo nyina atimi aboaye ama bibi etwase yenya bia yenya edakura yeyi nkola na yesie wo mu no nsa ye gi ye nyina ye chema wofo no a ye mawu nipa nwotwe no abaye so de bibre ye nsa aka ye receipt ya wo mjiji ye nyina so ye nsa aka ama obi kura so sa beche ska be ye se nipa nwotwe no be ye 40 million obi ansa aka ne de 55 no ye ene no ye baya abaye de no de bre ye no eno huduma ye die 20 million eno ne ya chichema ya oso de ebe boa ebe to ya ha yeso ska ne de na me kan se ada no ayeye ye ne wi nipa nwotwe no ye mo bia ska ne wada kanu ye nya obi anya be ye mre yon nwotwe ahensia ene echirepo be se 2 cedis ye nsa kan eno achire no ye sa ache be 5 million ma ye nipa nwotwe no ena abaye so asade 2000 Ghana no so asa breye
ebusiafo woni omuhwero ma de hye no mu bia wo mo enya sika no ena omo da aban ase e wo mo sika no ntumi ntonkwa de na so nya de obi ya de a osayeyi ena wo da aban ase wo moa ena ofenso man emoa wo mo de akwa wo mu oma ya de ye bo wo ne abaso na mmom sa kwan ne so ade a enam so ema akwanhia ni siye se wutie coach no ahyase reporter wo afi hima wo de ba ya na ye American tente ya adrobafo e wo sa kwan ne so ko na anu a yesie nkwada na kanewu e kokora no woni droba ni kun wo kwan so enti ekire se efri kumase e ko ofenso no techimai adrobafo ni ko American dodo enti aba di se ya woni ye beneficiaries wo mo das no ade esese mpanyimfo nso ye ene se yema MTT di fo ne nso ani enko sa kwan ne so na se omuni gadgets a ye de check sa speed gun yibi wo mo ma wo no mu bi ye resource MTT di fo no wo mo monitor sa kwan so yi de ba say yenti wo mo speed ne so drivers ne speed ne se yete so a wo se metro mass ba ye wo mo te so ba 80 wuti aso wo ye den o de wo kwan na afi eyobi na akoto ne ka eno no ye enye omuntie o omunti kasa o ya enye ye kosi se ye be hu police presence e wo kwan ne so America wo mo kono anu oden kosi se senka ye kwa kakra ni ye hu se barrier nie ana police nie wa check wa wo ye droba ni na wo ba wo nim se me kwatenten a wa hwe yi a e de asem beto me wa na wo begai eno ni asem no wenche tukumase ya mo 4 hours enso mo de 3 hours ena eba edin speed o mo kwa de no mutrima yo mo de o mo se okosa na o mutrima yo mo de na wanka ka betumi Afrika kwa so akotia nsuom e botra bridge enkwala no mawu ya okay I was your phone ya dia sembe bada be kasi aba no eko eye enche ememu na yeduru eye enche na enche district court wa ehonum no akwa asetra ama PM pani ya wotra eye adwamu ayowura Eric Mabuaten na wahyese krati bia woye kuani ya wanya emfie no bayese edu enwotwe wo Fredo Francis Kofi washa na tese wakwa wia obi aponche na wase watwa sika bi ade ato se ontua sidi ahansia 600 Ghana cedis se wanya sa sika na antua obekwa akoda adabampono chi busumi ensia de yempunkodwuma ade aboa aban na wabra aye posi kwadu boni detective inspector Joseph Kojo Ejare wo totu na no ode akire court no na wode tudwa ese saa owura ya okɔwie a ne nwan yi woye obi a woyen emoa na wosan so eduadua eniema ewo tano ano ya eno ewo aworin mansiri no emu na okiremu a na jase ya ade bi a ebobo sume ya etwemu ne da ne toso edu emienu na krachi ya moye de de komanta mo ba bi se omunidi kakra na wabra omudidi na no sabia hodo so kra na ja opesa oya kwa unya network na waye no yesa ne wo firi hodum wakwa akoye call e baabi na waba afa wo firi hodum a krache no afiri mfrawura ababachi enwane mu mienu enti obaye na ni bere papa no se na hwan na baba sansane enwan edikwe na ne oso wonte ase ofa ho nyina bo no bo epe ya sabra huja wa hu enti wa hu ahoduro bi krampo a eba nimu na wose dabi saa krachi ya ofra Francisco fi na nimu ayi nsamore nimu ntu obekọ no ho na okwa akobusa no se wo na asansane emo na wo koduru ya pe wujafo kumumuai na wotwetwa wo de bi krampo aye kalomu atwetwa bi ya jase wo hu de wonye no ho ena ofra posifo ena posifo ba sabia ho sabia ho efro no Asem krum ena ne ombeche no omodiri ko gina eye embra no ono ankasa waji tumus wono na wasana emwa no hu ade ko die property pa ya eba no so enti obomfa nchere na bonsam ena ye ne saa ena PM pede se wode acha no kra ne se obetua se zika do anya ntua de a obekọ akoda da bamprochi enipa aduasa ba kwa ye kire wo mo Western Togoland for ensemoni omukodi ya oframantem no ne do mo akokoto na wo mumra nimfo aye cancel Theophilus Donko de atokoto nanim ensanse wabra wo mo eba akoto no judge ono kwate na asem so no aso ne hwene ene aposifo ne wo mo akoto ne obi aso ne hwene no ase maso mo hwene ne mo hwene na maso no wo ma mi twitwaje wo mo ho na boss asabi wo mo ho na bon no aye se
Every brand out to me and you do more call remand and ensure me the bed rather crow more and yabi. One more dry and then 9 and then 9 and then 9. And I judge in a flower baba qua woman and was here and possible be a more no. Munyans you no say, and yadi onions you jarre no onions you need 3 days, ensure benano. And yadia basuna jarre into your horn a motum horn under canoa. Na wajanasa anything nama abanasa na no na mrani for ni gina so say sa posi for na hwese ye do mbakwa remand no muntu bi nhwo mu yeti aga na mra e wo so onia no wonya nsuo dware wonya aduane di kama na otwemienu ni ya chi wo mu no ma makwa mo busuafo ma mehu mo e na fo mu no mo mrani for ansa ankasa kopembre do mo eba court no enti wo stress kwa posi for ndo mo fa so no emfa emra kwan so enti na wo pe bail e de amom asam ne guso ada si ebe ma wo mo bail si e ma wo mo bail no emre ne dachi na ebetri Esabrasi emphasida ema nana kwadwo apia sebo for penny of a John entry boss yakon agenga for ya mote yenka eyeme nana just say jefasa mama your best muakasa me ya bema ebema wusu wa ye bema mapa senti ameji jefas Mr. Tumpre kopeni say edro no hote ye diafa abefu nimdie kwanso eni fidie wonwosuom e na ye ne friendship kroje ye nunti ma ye resadie enu wane jefas mixture edre wo benye bi wo drugstore eni herbal store bi ebel na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana kwala onyenya enfie dumienu Chifax mixture pa Sama you obey ma pom din beko yia na ye 21st clinic what 21st clinic there esno fidie ye de yenhwehwemu ena esno fidie ye de sayade ye wo enfidie ni nrupa ye de sayade o how bia ni atri akoma yade esikire yade ahohwehye wo sisi wo to asentini atwetwenwo ye funu awo ne enam nsensem 21st clinic ye just scan ye yemoja mu hwehwemu afeti esumasem se wanti woni pedua na se a wonte ayare sase esno se wa ahoden ena esno se wa pomuden yare bia woni efire enti enum aduru abra wonim yare no kofa bai ena da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station nedi animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dynamo a ye nkrabata binsu wo ba any sehwi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom abapamo wo mundi nukreo online shop no ade enema na wo ye order no o mo say ready she wo dia befie wow susumpo na meto ede ma wo mo fa mo musu o che se online shop a wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age abapamo wo de no so akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no tie wa an say trafie ma ye ni dwamrew say ye ntade mpaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com abapamo so convenient so convenient yes, I'm Mujmadi and Shasia, Mama Hanya Kum, Yadamwasi. Say the Men Club of Ghana. Yahow Nina Twitter, and if you want to share Sasam and Koyano, Ghana for Nya Jatum, say free na Quadia, and to Papa Epomia Janaso, and a Zipman capsule. Hanya, what after the neck, and only a drop, full like Heba Clinic, Akofaba, Amani Panina Jatum, says Zipman capsules, Bema would be in a nice Mudmaye, Bema and Sisiania, and only a Papa Epoa, Ama Wadia so say, Chinese Zipman capsules, Nemo Monkai, so be only 18 years and Zipman capsules oba enso gugu no ane enkabone ewonu kuno onum solak mesha na yirem kra bema enso gugu baby na enso free baby ho ba no unya solak mesha ebetu ni nyina ase ama oba wa fa yefunu oba o manofo ana sakoda oni mfie dumienu enso num solak mesha ibi solak herbal shop ewa ija market omoni car park ni ene di hwani mu ana KNG ewa mum atufonko solak herbal clinic ewa kentenko no omoni shell filling station no ene di hwani mu ana frɛ 0245 616028 Zipman capsules high what the neck kikau budurwa yaya kike lafiya lau lazaki zani samu wani abun sai kamar wani irin abu samari ka zo cire wuta ko dai ka zo duban cikin miya na tunda dai na zo diban wutanki
ba inda za a yi ban duba cikin miyanki ba. Ba laifi, sanin samu vitamin kun kashe kwadai na. Ikon Allah, ni ma abinda zan saye kenan. A wannan dai ba gaskiya bane. Sarauniya na ban miki kariya ba. To ina gare ka. Ha, vitamin kan nan wanda kika fi so. Wanda nike so shine vitamin banana da choco domin ni baka ne kuma da muhimmanci. Mamaci, ni ina so regular da energy don ni samari ne mai karfi sosai ko da gani na. Amma samarin ga lalle shanin ka akwai dadi sosai. Abinda kike so shi dike so. Mu je mu yi harkan vitamin kar ki damu nauyin biyan yana cikin hannuna. Lalle akwai hanya. Wani hanya? Aha, kun san wani abu. Vitamilk ya samu karuwa cikin dangi. Sunan shi Vitamilk Strawberry. Vitamilk abincin jin daɗi kowane lokaci. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. Never be true, my betting so mame. The wood ointment. Aya kama papa. The wood ointment. With the true via. Una baby na ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Ekuyafu awakwa fuma banu wabre. Afrafu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa joma banu wabre. Adrobafu awayi gears ya driver na wabre. Efitafu mesinfu ubi asasaburo hano. Mekaja hwan. Wujari vie na wo the wood ointment twia. Ubehu da obeda. Mira, maybe come sisi ni mikoto jenina. Usisi mpodi ya nyona abeka. Midibi kwa chuho jina na juwontem. The wood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Chalice my food. Obi benya wa na free adie ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane achire asichire yade mojabroso kokura awutuo o de epuan be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa mre future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Future. Ataki ene yati dene ni nyansa mua yariye kwankro adanu ko dana esem komu amochim ho enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintini ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre Bema utedbiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem o nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di enwe enkran typha yo Dabi Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kwadada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 awarefo a ma wari akusa
Mua katia stimu diaso. A branch ya niya baba. Mwasisa ware. Monsu amaware aye from. Obiantie 143. Emo bibia kwa 143 for na ye krado. Aware anya yonkofa manimdifo na betenase. Na wachira mu ayonkofa anya ware su. Fili flojuma baya na yere na ni obi da mpachi. Ni wuni amenya krado kasa fanisa. What do you mean? Fanisa say. Media radio semunti radio semun kan jere say ye nyimi o. Memenda wei ene memenda bia. Fre numre nonson egosi numre nonkron. 143 I love you. Don't want some 143 I love you. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Na wo me ka we se me kwa wo me yito for me ade gusu me kantie tia okra hye kraki ofa ye nya me adwa ya boy ho ne na mo o ga se edi agro so fo mo akome ye ya manfo kunku mo kraki me ka wa ne se me kwa me yito tu so mo hye ogusu a wo me ma ya de o be flo radio so di nkwa asem ko ka tie wo ni aboa no otifie no si aboa no san safo busu ko ka tie wo so o mo se sa o ma dwene Shegu banza ube gimi no di for power wagro. Metro nyanka metro kafi awro. De bia me bia me do me gimi wo busia sa. E do fra me pa ma che wo video we so. Me di wo busia fu ani sa. Me kon kwan sa na ma me afro. Me ti me ye program na me be wi about 3:30. Ya ba fresh no tabi. Atade o already. Na me ku atade me to dwan. Ya me bobodi ato dwan ba ko ho ne mantam na obehu. Kwasi ampani wo ka sa sofo na ba be to abebire wo ka se bi ni me. Omo ba no omo de na de wo ka se bi ni me. Me de ni me ho aguro. Enya wo na wa frɛ me. Ya wa frɛ me ne betima kan kwasi asɛm akyerɛ me. Nya wo de wo fie na wo de wo kwasi ampani. Wanyi obi wan sidi akoto village. Wo be fra be je no me. Wo nsɛm amaka gu abrabɔ so nko. Wonu ho so frɛ ye. Wonu ho so ka sa asɛm. So bi na bo pa wo nsɛm amaka. Wo be ka se me ka se nyanko po nhyiraw. Me se kwamra fudi pompo. Omu nkumfiri buase. Kwasi ampani. Me de omo domen. Wonu nsuo wo buase emfa wo yam. Wo yade ai ye de wo ba to kwatim. Wo bro ya woni bi. O ga sa bro ye te buase di wo. Kwasi aka se buase ye odia. Woni nyansa betua sika. Woni nyansa akoto ba bru betua 5 million. Me preach nyansa kire wo busua. Me de yade ma na wo de God was in Yatembium. Shegu Banza. Suffer mame unim se na wukunu ene Grace Chempna. Anya no credit. Anya no credit. Anya no credit. Sana wukunu ni Grace Chempna. Anya no credit. Who is all your stuff on our Chempna? Now ni Grace Chempna. What is that? Menena Chempna. Who is that? Menena Chempna. Okay, me that. Aja. Buena yo soy bueno. Okay, 102.9 FM. Nyami. Nasimu sana kaya mi nyami beye fimu suimo. Wasana bebie. Buena yo soy bueno. Okay, 102.9 FM. Wabra bwemo. Wabo. Wasana bebie. Nasara wabina kaya mi nyami beye fara woyi Buaya naja wasri buenyo Buenyo Asem Beba Dabi. Nyami Asem Beba Dabi. Wayne ya chawo. Asem Beba Dabi. Akinkawe ya chawo. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. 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 Asem Beba Within the year, when you mean young people to so bad, yeah, we are ready. 102.9 FM.
Yeah, I don't know if I'm okay. I young come with the Odoman Kumanyame. Arofonia de share sabre premo ato na apahu simaduana inum aha eye utek 102.9 FM so sabre krone modu ko Facebook dwumadie ne ye live e wo so obe search for utek 102.9 FM na wo search na hunu a wo de fa comment fa homa ye beje ne akan afa ya na wa share o sha eno beboa wanuanom benya adesua ne adekire dwumadie ni bi na wonom wahwe na wasan so adie afei se wo ko YouTube ne nso so a ye san so ye live e wo so e hom so behwehwe Otek 102.9 FM e wo YouTube ne nso so Otek 102.9 FM na wo hwehwe na hunu a eno nso fa wo comment fa homa yen ye beje ye bekan ne kama na wonsam a wode ba ye sesa manfo tie no wonom ate afei nkomo a ye bebo nyina no so wo adwenkyere bi na wo pese wode ba besomo a eya wo betumi aye ne voice note na wode be fa asem beba de before number ne so eye 0244 211 772 0244 211 772 eya mema ne mro 30 seconds wadwenkyere no o ka ne pan ubo odin baby a wodi free ba ene de wo woka edefa asem ne ho na wa ye no WhatsApp voice note na wo de asende ye afei normal message ana WhatsApp message a ya type on so no ubetumi aye na wo de afa ho ama ye ye beje ne akan ne kama ewo afidie yi so ama obi biara enso ate wonka ene dwumadi a ye de ba besomo ene wukuo bosumi dui de tosu du na imu no shane nso se Dawood Scientific Herbal Hospital wono no de Dawood Herbal Mixture se hwininu aduro no Dawood ointment ena fe Dawood 360 capsules eye ne nsaso ene namo aba wunya bi a ebeboa wo awie yi otayechi afei Time Herbal Mixture eno nso ya tridi yade malaria fever no naduro ya se wunya bi na se wonom no mo a achidi mu awani nyina be wafiri mogya ni mu ama wanya wahoto ene wonom nso bo ayen Naskaba Clinic nso eye ultra modern herbal clinic se wode wo hoto won so a wade so eda wo so eye yade no ebefiri wafi ama wanya wahoto awie Naskefo nso bo ayen Agbeve Herbal Hospital eduro wo fi a oye yen nananom nupa wonum digya yen no yakuremu abesi sampempensui yadi mfidie beye hwehwemu woni padua ni mu yadi aduro be kan no kwasam ni so obenyu ahoto Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwi sam no se wunya bi na se wudi a woni padua no se yade ta bobo wo a etenete ema onyu ahoto enwumakuo wenum ni poti yafo awie yi ekuta yen se yemfa asem beba de bidwumadie no the Wednesdays edition yemfamra na yemfamesom medi de Krobea nana yaw Asante awie jatano ne na pamfo yatnase na woko ye YouTube ne so a omanfo nso mpo adinkan wo so awie ye King Jonas ewa ahoma ne so ya wo kire se owo Central Station Pub CS Pub eye buokrom barbering shop we wo no en wo kire se akra ya Krobea Asante awie oba YouTube ne so a mesome ne mabedwafo ye nyina ye wa ha na ya bode mu abiebiem ena ye hwe adesua ne adekire dwumadie no live ewo YouTube ne so ye da ase wo ho ya free man ewo Moro Market mu en wo che say yes we ye the middays edition en awie mo de ba besom midweek die no na awie yes Awurade Nyankopon ni nhira e de ama wone wa pamfo samo ba besom awie mu ntuja na yenso ye tamochi ewo YouTube ne so ye da ase Abdul Fosumalik Mufti wasi akra ya Krobea Asante manso adubia wapko filling station awie yenso ya jedwa wa ha na dwumadie we die edamufu a nana yesre Allah ni nhira e de ma wono wapamfo right yenso ya da ase pa afei ye wo Daniel Ofe
enso wa ahoma ne so DJ Asewi later down and watch us alaji Krobea na Asante awie ma memma wo no wapamfo nyina hawo nene oba ejapoma choba ofenso na monfo yodum abiebie mpa ye nyina ye twa ho ahia na ye hwe wo live ewo YouTube ne nso so ye da ase atobra justice enso ewa happy honorable and watch us na ya Krobea Asante awie yi sabre ya ye kase ya ma no wabedwafo nyina ha Yankopon hyira mo se da ne da mode Asem Beba da bidwumadie no mode ba na mode ba besom ya ka mo ho ene ewo YouTube ne so ya da so honorable Johnny Walker enso kire sa akra ya Krobea Asante eye da foforo nene odoma nkoma de mo aba ema mo ba besom Yankopon hyira mo pa eni sa dwumadie wo yi amudie awie yanso ya da ase pa eni wonso dwumadie a ya wonso wode elsom ewo eye utek so yeda se afa bio Mark Capricorn ena dodo na afre no no wa afako eno wo chese na ya Krobea Asante awie yamamu ha Ghana yen security service no na na senka wonu mu gina so na wonu mu aye adwumaden a enka akwanhia bebrebe ya yehunu ewo ye ne akwan so no ebia enka masa okay yeda se pa wate ene dia wonso wode aba ena wie ebinum nso wo Facebook ne so ya sabre ya ye ka se wodum nso hwe ye show ne live ebrepam dia mode aba no ye be kenkan ewo ho ne dia mamo akrampofo awie ma ha ye ni Krobea umpom to say adom wona so good nyame adom ene nyame ame good na ene wiem to say oh ewiem ye na akra kai ewo ye afine kwa ewie no nyame ya dom ewiem ye okay se nyama 112 bi na nkoyi but wo hwe ni pabra bona mu dia amanfo prepare for towards the election about what say aka ena aduonum nso asese oh yeah aye koto aba yeah the nine ka clear something amanfo ay very aggressive say ba no meto okay say man pe yin be dia kire nso okumase ya wo o wa Asante region no nkoi Dabi onkoi sa Asem no anu ogbonwire mo areas wo wom so mu dey time do ko wo na mu obadia akra na umpom Yankopon adom me ho ye pa very good na say ewu ni bia beka ho ene koro no wo makosie ni pani bia ka ho wonam krom na wo ba etetesai still a kukodrofo na doso o akodrofo ni nyame enim sei do ma doso ze o tena ka mu a ka na trotro na ye ma enipa be mienu pe no omo hye mask ni omo maka nyina o do mo abo afode omo hye omo hye na koro na kwa na sana amanfo adwenye wo mo nanso enkoi oso na anu kra no mo keka bibi se esoro wofo no kra na san miem den esoro wofo no abrochire fo no yesi asa ayire no ho mia won se yeso mo se wo se miem se otete ho ye bado o ya na aso akoda aso wada na ni ba ko tete ho Ghana emprempre hunu se korobi kura wa system say there because election ne kura se bani peak na campaign piki hunu because they say distance ni ade ni na edwuma se rally yen ko walk ne de keke ka hono distance ni nyadwuma bi ayi asi nyina mbo anwoma femfam wo ho se ka na de no a ya femfam ho femfam na ya fam ne ko ya femfam ne ko so tu ma me mo tu ni nyina ko so entwie no so mtwi papa amanfo da so twi o mo so mo ha se etwi se first ne no musuro nti wo hia obi a na o find o ko nchancha is it blow ya blow no is it blow no dia wo ho and say amnantia na dia fa o ma me blow no okay amnantia na dia fa okay is it go so o miem do o ye bo blow no amia ni ye so bo ye hwe ye hu yi hwe awie ye yo e wo ho hwe se hohoro won sa ne kura ebi wura fi ebi wura fi sanitizer won sa no ebi wura fi ese uko ba bi bebre a ayire dia wo ho na nsuo ni dia omo yiye free ho omo yiyi nsuo no omo yiyi nanka ye disisi wo se fa woro ye za omo yiyi dodo na yiyi omo yiyi okay eye obo ade a chia we no atiefo yade de wo ho ye hwe ye husu yiye se galaxy e wa anwan kwanta na owo ye Facebook ni so bi ena awie yi osina na ya Krobea Asante ahaidie eyebo fruit to headquarters Asante mantem yi mu nyina na mu show no
ɛyɛ very fantastic by all standard nyankopɔn nhyira mo Apoche Fabregas wono wa akokere ɔse akora yɛ Krobea Asante sabre Bafsco and Sons Company ya wonom wo oboase sabre wonom nso enjoy show ne pa efokwaku farm manager nana onfa show ni niagro ene oboasefo a mo hwɛ yɛn live ewo Facebook ne nso so no yankopɔn nhyira mo enhyira ba Steven Junior woni Master Wusu ene Killer wonom nyina nso hwɛ yɛn live ene omo kyerɛ so omo wo Agric eni Black Shoe Factory yada ase DJ Baby Taste ewo trede anwakafo ni mu ho ene o se sabre nana yensu ye biem ena show no ye hwɛ mo live na awia yi akrampofo akre ye besua de attention ye se be kyerɛ yen ho de attention na ena awia yi owura bi kyerɛ sɛ senka enye ɔbaa bi abusua enka odikosua enka ode snap akɔ asɔre dan bi mu akɔ bosof ne dua so fine day enu ne ebusa owura ne sɛ sɔfo na yɛ ne den enu wo kyerɛ sɛ ɔne ne yere ɛna bɛyɛ emfie num nie wɔnom akɔ sɔfo na sɔre ɔno owura na nkɔkɔ SDA na no ɔne owura ne ɛtenkran wɔnom firi nkran ba yɛ no ɛbɛtena akumase ha no na afei na yɛte saa sɔfo na sɔre sɔfo ne penipa ɛnu obehu ne yere no ɛnu otumi yɛ propaganda ɛnu ɔmo ankɔ SDA bio ɛnu ɔmo kɔ saa sɔfo na sɔre ɔbaa ne twe bɛɛma ne kɔɔyɛ a sɔfo na akɔgye ne yere no wagye ne yere no firi ne nsam ɔne na ti asɔre ɛne na wo baako bɛɛma no ne ne yere ekura mamu nan sɔfo sese yɛ a yɛ kasa yi awadeɛ nagu sɔfo na ntumi amfa abaya na ngozi hwee sɛgya ɔno so enti sese yɛ a yɛ kasa yi abaya ne sɛ pa ne kunu ne kyɛw old kunu no sɛ ɔnte aseɛ na wɔnsan nware no bɛɛma ne de asɛm no aba sɛ wei deɛ yɛne yɛtiefoɔ ɛmmoa no sɛ anyanyam biara saa wadeɛ yi deɛ ɔbaa yi kɛn ɛnam nkwadaa ne nti ɔnte aseɛ no ɔnware ɔbaa ne biewu anaa ɛnɛ yɛbɛti asɛm ne mu na yɛtiefoɔ nso maboa yɛn because asɛm no ano ɔhye paa ɛno yɛ asɛm wɔ di kan asɛm wɔ ɛtɔ so mmienu amanseɛ central mpɔtamɔ ɛna owura bi enipa bi kɔ yii ne fa mpoma mfiri ne dɛm ɛna ɔm kɔ boro ne kun no na wɔnom kyerɛ sɛ owura no ɔhadwen wɔ kuro ne mu sɛbe yɛse adwen mu hawi ebi wɔ ne so na sɛ ɛka ne ho a ɛne ɛyɛ a na ani ɛden ɛne kurom hɔfoɔ sɛ ɛne ɛwɔnom nso ntena na yɛn titiyɛ bi kyerɛ sɛ owura no ɔkɔyɛ adeɛ ɛma enipa ne bi kɔɔ baabi ɛma baabi a wɔnom kɔɔyɛ no enipa ne ka kyerɛ wɔn sɛ na mo nipa wei yi di saa nkwasi asɛm wei kyerɛ hɔ na mo te ne hɔ ɛna gyingya wɔn mo fi wɔn ɛma wɔn mo kɔ yɛ saa deɛ no na ɛyɛ nipa bɛyi ɛna ɛma saa vim wei ɛma saa deɛ wei ɛnso ɛkɔ ekosi yɛ ɛno yɛ asɛm kɛseɛ n'ano yɛ de to dwa wɔ afidie yi so sɛ ɛma yiwa yi sɛbe wɔn ntafere a wɔn mo yɛ yɛsɔre a yɛsɛ Ghana yɛdeɛ yɛnyɛ bi ɛnso adeɛ ne ɛkɔ so pa ababaawa bi ne ne nyɔnko baa yɛ saa ntafere yi bi lesbianism adeɛ no wɔn mo yɛ bi ɛna gɛɛ ne sɛ seesei nyankopɔn de ne nsa aka no deɛ wɔn mo yɛ ɔbaa ɛwɔ lesbian ni mu no ɔsi nyankopɔn de ne nsa aka no enti ontumi nna hɔ bio ɛma awura no ɛfa ne tɛkyerɛma ntafere ne bio abaya na wɔno yɛ bɛɛma ɛwɔ adeɛ no mu no nso kyerɛ sɛ wɔnte aseɛ ɛma awura ne nkɔ nnɛ ɛnkɔ kyina ɛna gɛɛ ne busa nsa adɛn ɔso wo biribi ne yɛ me dɛ ɔno nso bɔnsam afrɛ no enti sɛ gɛɛ ne sɛ ɔbɛkɔ a ɔbɛtete na bu ne tuo hwɛ awura no kyerɛ sɛ seesei wɔnam a na ne yam nyankopɔn so afrɛ baako na ɔmo de ahyi ohunu deɛ wɔyɛ ɔde asɛm no abɛduru ha na awia yi yɛbɛdɔ nsɛm no mu sukɔ
na yetie ensam no die wom ensam wa yede ba nyina no wo wadwenkyere a wobetumi di ato ama ne yen ewo eye Facebook ne so ana YouTube ne so na saa wade yi owura yi a adofo me kana semi onton koso enko ware oba no ana se onyai asem ni mu nyina ne se oyobia na one ne hokani enkran omo ye kwawufuo enu omo tu bata ekọ nkran se wo no kope ebra bia bo na abraboni mu no enu omo hu se enkran ni omo abo eden wo hododo na emom ye se kumase de ehoye enti ene ye te saade a demre kumase onum beba kumase na emom on beba betena edwoso municipality mu attention enti edwoso municipality mu buntie ni yo enya edwoso krom edwoso municipality mu ene omo ba ya on ba betena ye sabre na osofu bi eti asore ohun sa asofo no so omo penipa sa no a omo ye campaign enti sofo ni campaign mu a no odi kokohia sa owura no ne yere ene ode ne campaign message nya to ga nanim ena ga ni say oh o message ne ye enti sa na tie dia meba na maba abesom ewo ho oba ne kwa kakra ene ododo ni kuna dwene say oh asori ya me kwa emiwura di machi na yenkobi be ma wodo ne yere ene o se me yere wakade a me kwa SDA eno ana me no nyina ekọ enti ene yete saade a mejai na madi wachi ene wodo mu akọ asori kakran ena NGO fo bi baaye womo baaye a womo se omo beboa akunafo ewo asori ni mu eho ne be ma no ne hawo nyina ahyase se ye ka sei sofo no agye ne yere one ne yere no anyem oba no awo attention one ne kunu ne ntam asei enkwada nan enkwada no enan ene da one oba ne ntam awade na gu be ma na wo ye sofo ne nso so awura ni mu ni wowie ye no ono nso wo yire o ne yire ne ku denden se be ye no de be katakata ne bone ni nani wo so nti no wa relocate oba ne na kwa akotena ba bi foforo ene oba ne nso ahu se sofo do onfa ne nkonkusi he enti ene yete saade a onpachew na omra na ni kunu ensa anye no enka ma omoma nan no omo nhwe enkwada no saa na no na sesei etwetwere be ma ne bo se ayenyam bia saa bai onye no no omo nwade anase emo omo nye no atiefo be ma no moma yentie na sem no ene ne hawo a ehyedu pa munya so muntie ne yie pa yo me se asori a na me ne me yire enyina yeko me ne me yire na wo nkwala afo ayekwa sori ye wo ha na yete se NGO phobia base o mo peso mo bo asafo no nti de kwa ye ne se o mo sati ye se mo bo nyanka ne akunafo ne ade ti se me ye bo akunafo ne ayi ni nyina me hu ya pena so ko de me yire ayi kurani e de me ma nkwala afo ayi nyanka ena so ko eji o mo hu sika nyina fira brochire me ko hu e chire pa me ka cha me yire se me pene ma sa de ne nkoso no ehwa pepe no oba na ka kire me se onware bium ne ke se busia ba mu ni ye ka ho nsem nyina wie oba ye so onware tia so onware we ja ware ya tu afiri me ntia kwakotina sofo na nchen wa sore ho sofo na ye dan shi aso dan ni mu ama no sofo eso na me yire ene ti asore fie ho binga de me kan ni nkosi ni se uti ye ni suba bae na ne ate so ba na nyem obeyim ho na ne nyim a ye nkohwe oni sofo ye nyim sofo tu futu gun sore me ye ni o te ku hunu se ye no kwese one oba no na awo afidie ye ko ba ni se entokwa na ekoso sia me no ka se sofo ne ko han dan ma no ewo asama kwan mu ho nkeso asama kwan mu ama enu afi ho 2 years na so ofiri wasa ko han dan ma no ofumusha ko bra kwan mu ho akwa han dan ma no dan na ko han ma no wakatiro ono na yire ne se o magane kwan ama ne ko ni krom akatire nsor man se o magane kwan ama ne ko ni krom
obey that's a tip maticuma. I'll take a juice of Mosa, Cocobra, so, and no one in our back. It is a tea and a sebush of 4 press of 4 go. I'm an apple Jessica 70 million. My boy, 70 million, somebody, your boo, Jessica. Our cockle chase can. And send me by a sorry penny, you know, do tia sort of Nancasa. A semi now for 2 him. And so for you, or your capital paper, not so for no one, I can tell. I send Tissa and Tissa and Tissa and net. What 15 minutes a year in some Amman 9 Uguswa, then I make Yankolan. Also, free a drew a bename money be war, or Bahana, yes, you pack of family. Now, so free to make to car and no Barnacle police station says, I'm about the film. And who in some the jar? I dear so for give me a whoop, woman, and Nassam Ketua. So I feel as a Siamanoka say, or Bano and who says, or Baba the Warren. Or Baba the Warren, Timmy Comcoon Papanum, now I'm in Concoyan, who are the enam Senade, or Ba Yarian, who are the mean. Nassam no. I was here. I just want my road. Oh, she say. Oh, there is a plazo. And now 65 over the 60 years ago. One no, yeah, so for penny. There be some penny no one kind. So for penny no one kind. And somehow Krobea, where you know, said one thing, now, so for I and who can be. I and who, or no, really worship. One a lady way, one a little. I saw what the honor of the Diaz is here. I'm no say. I just want dear for no. I can and near say, just say, oh, and yes, I'm get well. When you're bad, no, why they can't cross or in the woman is I'm here to my DBS. Okay, I'm quite Juma. And now, Saka me, I want to sorrow for Frona, or so for any number of members, and nobody whom me. To me, the Obama start here. To do baby no ja about do kuno be ne den ye nyina sa sori de enya de bone ye nyina ye nkwa afi de enji ofoi eba asori ho se ya yi tete pa stati sa ekuna sem ne yi no a papa se hey me yire no me nhwe no me makomode no enkwala nan no o me hwe o mama me edu baby nyasem ketua nyasem ketua kra na nesiwa no oba no papa nua ma no na adijuma kuma kama kwaso dem akra ko boni bia kra dada e de na jawa bamba bi obi a wata se no ko ne wo yere ne se wawu efunafo so boaboa efunafo ano oboaboa funafo ano enti oboaboa ma no sa ano a me yire etimu bi me yire etimu ka ho bi Dabi ndo sore no ko na juma o sore no nim o ye juma o check enti juma wo ye no se doctor se won ko ja ho bium enno no be tina afia o hu se won me yire na twempena e na nyi se akoba so enne on o me yire na wo se si ase me no ka se eno akọ ha da ma na ofumusa kokobra no aka kire nso ma no se wo ja na kwa ma ne kokko mayembra o side kaka awade no oye no ho ade wa mamre kwan so no ade 17 years efie die me ye no ho ade efie e die me hu na wan ya nkwa ama akra na me hu no ni eni so fo ha ba bia o akra ni e tete me ko ye no ho ade so me hu no wan ya akra ama na me ko ye no ho ade me de ni fi oba ya me de no ko to ade pam ama na su ade pam awie so ade ni se me jire no no ama ye no ho ade a che me kawa efie amamre so so obey mumi wan very cry timi ko gina ho hwe ade ba ko ya ne se so ko ni ni mu wie ya no na ye kan sa sori ho odo oba ne ko gina pocket ne so se wakobo dwaman anyem nti otu na fe ka tren sorry man se sorry man bu ono odo oba ne ko gina ho se wakobo dwaman anyem nti fo mu tu na fe eno no aso for ni tu ni sen emra owo wie ye no so ono aso for no ani gina ho to akwala ni din e wa so dem o so me can be bia je se no won ti afi enne me so ma frame me panic chow said ye na me kan na se na de na so poibe wo se anyi wo fo ne do ba na kwablo chire wo de ne kwablo chire ni eno no de dada na o fa o yere sa
Asem koso no. Okobo abusua mane because our ready. Abusua bem. And I'm not abusua ni nyina ta so for na chi. Because of something sema wo ka kire wo mo ye de te wo. Me de eja me nkata. Me de ehia me. Me de me ni sika. E na me no kese me mobra. Yes me ma me adome me. So free can se ni nyina kire wo mo. Se me ma me adome me. Enti eyansema ya pa bet eya botre na manya be fitness. So abusua de won sambrel. But what say? Ansa na omo kwa ko no sofo ni kwa koye oba no ho ade no. Okoye no ho ade. Okoye no ho ade ba ko tie sika de ama. Ai omo say abusuafo no say ye bi sa se hwan no ne nyam no o se nyo no ai ti omo hwehwe mu no omo hunu se o no anti omo abode ka 70 million. Abusua no ade won sambrel. Oh, I know the yen na fi ha e ko kwatena si gu aware no e na ye bae. Enti se na so fo na ta akire yes I ni gu ya pepe no fa no. Gu ye pepe no fa no. Gu ye pepe na so fo no e fa oba no. Wani oba na se oba no wawo. Wawo 2 years ni. Ana wasa fa se ni nsantina. Ai ono na se nkonko ni papa no na nkonko ye no ho ade. Se sia me no ka se next one mo ba roma end of this na me ye. Se me tena afi. So ba no wawu kura mpa me tena afi. Na ma to ba foforo awa nti ade na me ntira me baby. Nya abotire bra na oba na nkasa na de ba. Se me nkonko ye no ho ade. Na me ade ma nya ho ade. Me ye ho ade. Ki me bone ti wa no ma ne se. Asem ni se die. Akuya se me nkonko ye no ho ade na ne so an pe a. Na ade o na ye no ho ade ana. Ne ba se mo be wa ade a. Ai tra ye be tna se aka ho asem na aka akwa tna ne baby. Na me ware wo ma para na akwa wo no. Na me no ti ho a na sofo na ba se obefe de ba masa nse do yi ni sisi a wo ne ntam tie won so aware emare na emom no wagu mani ma se wo se wo kura ho ase me ni ntimi hwe ne yere ono na age no so ono oboa no so ahu no oboa no ono oboa oba no ehu ya na na nyema wo efie mienu ni hwe Sunday twa mu ni na wotwe me ma na o me nje ne yeso mbeko ma no na ma mo koye eti wo mo ba no eti me pon ya me tia kwa no ho twen enkwala no ena me hu se enkwala sofo ne dika ne twem ne sa na adwubre no ko ne ho omo oba no asesa me mana tena ka mu be si wo mo kwam wo be si wo mo kwam sanya me hu that kan twem mu kana me hi so ono ko kwansi ma no yesi me mana na mpo mo eba so na bi sa se ho na mo firi ba na hin kan na hin na mo furu ya no o si sofo ne ba be si yen so it's a what the Jimmy sa when Yabutra, and again some degree. The main Yabutra Manoa Tesla. Oh, Mr. Minister 101, my son, I'm come baby. I mean, every day. What then the kayak, what me, you know, at the kayak was so down one, and you know, about so for the dada, and you didn't say, or permanently, we done a common apple. And all one had a man of myself for Krobea no. Fear minimum fear of him. One in the now say. What the kind for bar and any one colami no baba could be my back. And no barney jam, a coy, and you jump on any goodness of, and no for bar for, and an hour me and son. It is me and son on no barn away and on the honor and let you with the so make I say. And then walk away no one they are warring. Aye. And was I know you are about account. You know the old one, no. For the past 2 years, me, Laman Casacra, recently on a Casai, and senior, new woman to cry, Casa, new woman to cry. What that's so, Colan, the woman that's so quite sorry. And yes, I saw no, there's so much Jacob Pentecost, I saw that. I so sorry. In more by I took my barno, and I'm sorry, and a bang, baby, I and menini na ye sati so it's oba na de wadi mawu papa and na so pon so wadi mawu woni misa na yiri nie me manie enkwala anan we nyina sore ba sore so aye to na afi na so wutimi di wadi mi a wo ka na sore mani bi se enya no kwe afi die aye hu sa so mi no kwe edi so nya no kwe ena edi so ba na nkasa be gina property ne so no ka se o ne na awo na mse mo ntwen yes wo anu so mo ba to mo ba wi a and sorry, man, after you when you are going now. Oh, sorry, Niche. Oh, I say, you're quite on the say. It is say, 5 years, cry, you come more than 5 years. Only in 2 years. You could go our and Casancasadia. About 2.5 years, I go our end. So, if you and what in a papa,
so tuka kwa ko na ko twema hu ka ne da bone pa na sina kwam enu wodi pa na sina kwam no wodi ne nam se me tu pa firi enka ho ba ko mu ha me ni obi ara wa me no ba enfiri ha ye nyina tu pa na e de die pa on wati na ya ji oba no ene na wo wa me sina no de o na no de na me se ne so am na adudu makoma kama ko bona dia wa so dem wa ko me ba bi kura ate e yo ba no me ware no ne papa nua ma no so mo be ba so mo ba end of this month so am me that's okay atiefo wei eye owura no nasem no ni nyina eno no na o kire se senka enye oba ne kura ne soanom ne papa nuanom ena adwojo na koma enko no ankasa fa enkosua ene snapo e de akọ sofo na sore dem ho akọ bonidua saa sofo yi asore no enye ono na ye sofo panyini won kran ono na bete asore no enti ono na be ye campaign ewo ejoso municipality ni mu e di pay nipa sawati ase on ne beye ni campaign enti akoye se me na mabeye me campaign na menya me nipa de ate asore enti ye de se of panyin o won kran kura ye de na sori di na abetibie wa ha no ebe kana sem eni se onom de akoye kra chi sa sesei ehyanebo awura no kire se sofo no aka e de akire na sori ma ne yere se wajage ne kwan enkankan ne yere no because say no oba no asofo ne ware ni sesei ne de waba be hu no kure ne se eye ni kunu enene saa papa ne yere no akwakowo enti sofo maame na dwa se be ya sofo maame akoma bedwudwu nti no sofo aka kire ne yere se waja oba ne kwan ema ne ko wako han dan de ama no wofo mesa kokobra ekwan ne so wako han dan ama no ewo ho asabre yi oba no ene akwara ketua 2 years na asofo ne na wo no owo ya asofo no esan akọ ne ho ene awura ne nso hunu se sofo no wode aburugire daada no ene wode we no gi ni free ni kunu nsam sofo ne mfa ne nkosi hwe enti ene ni kunu no meyenko onko hu ni papa no onsan koye ne ho ade na onsamra osre no ne yehwe ma ena akwa ne twetwere de bo ya wode abedan menima bedwafo ne atiefo nyina se nasem nie yemwa no aso ontiase oba na busuafo oba ending of this month ne adigwato aba onye anase onka ne sinsi so se nkwada wo mu o enkwada ni mu o menye sese be ma ne ntumi nware foforo de sofo bi obi ofre ne ho se sofo e de aye na soreba enie na minim oba de ma musa we yansa me ma ye wo ho ade twitwitwi aba ama ye ntemo ate wakofa be ma foforo ene na wo se me pesa me no san atena che se me sa ko hu abusuafo koye ho ade foforo ana amamre mu no wọ́n sẹ́ wèé no deɛ yɛyɛ no ɔmo kɔtena ase gu awadeɛ no ne nkasa yɛ mu no ɔmo gu awadeɛ no ɛde ne nsa ama no sɛ ɔmfa nkɔ nti awareɛ no agu nti wɔnyɛ ne yere bio nti sɛ ɔbɛsan akɔyɛ ne yere a ɛgye sɛ ɔmo san tena ase na amammerɛ kwan soɔ no ɔsan yɛ ne ho adeɛ ɛde ma abusua ne nsa no ɔsan de nsa no ɛma wɔnom ansa na wɔtumi asan ba abɛyɛ ne yere ewo amamre kwa so okay se ye nka o amfa nsa na oje ye ne kire se aware na gu ensa no aware mu nyina sika ne niam a ka ho ne nyina ya na ye kwa o die di mu pa ensa no enti na Kristo sum bia o ma ba o se ye nyensa ya ye ni sikasa enti se oba ni ija be ma no a o di sika na be akoma no ana ensa no ena di adanse ye se wo yire e ofie ho obi bi no enti ensa no esa ba na oje nsane dia enya wo yire no bio na nka wanye nsane dia enye na nka aware no da so ho endi obi a omoja aware na nsan ko ya aware no amamre kwa so na aware no nwi se be ma dia oba na de ensan gya ya wade be ma emfa nsan nya ya wade
bema de ye se obesum oba no na if said de ma Krobea Asante kotokoye ne sa ne se yen de ye tie ba bi oba na abusua no na wo behu ye de hye se wo pe no na wo de ensa baaye ebeje no de ne koye enti se ye ba na ba se one ontena biewu a ye de ensa ne enim ye de wonsa brewo a e kire se free sa bre ko no ye de hye no onya wo ka ni bio ba wo de ne bre ye de a wo be fa no ko use no wo de na kwa ye adwuma enti se wo de ne bre ye de a wo ndimi fa ne nsa wo nsa sa amfa ne mere ye so no enti na oba de ensa eja awade na be ma mumu de onfa nsa nya aware no adenti na ye ko wade a ye de nsa mom eno ne agina ye titire pa ye de je oba adenti na ye nsa on se Krobea Asante kotoko gidie mu no omo wo gidie bi wo ensa mu se ensa eya ade a eye ekuta tumi bi ekuta tumi pa ensa eya ade a ekuta tumi endi se ekuta tumi dia tumi so one to sunsa na je se enimu yen SF enka ne yen ko busa nkrata bia o se mo yen nkrata o yen nkrata bi ma se de na ye ka no utu nsa eno prekope ni busa wo enti gidie na ye nananum nim se ewo ensamu eni tumi de ensa betumi aye no eno nti na wo mo je no ema no edi emu no. Okay, me da say for sa education ya waye na sabre ya meka say menyame ankasa maja yewura Abraham oduro kirematen ye nya no wahomane so ejabre wada Roma ahaye otek Asem Beba da bidumadi yesu niye ma ha o na umpom te say awade adom me ho ye pa awiai ye da wase wada agi a wanya ede amayen adofo opanyini ya yafre ni eba aware semun sem ka waben pa enipa ni nipa ntem kita hudie de wakwadare enti ensem bi sei ba beto yenimu a ade ya ye tayo ene se ye je wono nso na dwen na ye de boa papa asemu ha beto yenimu nie owura bi a one ne yere afri nkran na wonmo abetena kumase wonmo abakumase asori ya wonmo kọ wonmo agyae sofu bi abeye campaign afa na asori ho amwo akobi enji wofuo bi aba asori nimu se ye beboa mu akunafo sofu pa akunafo dodo e wo na asori mu enti di obeye ni se obi yere wakwaje no by force ad sege na dwen se ye de ne bekwa aburukyire de ne bekwa aburukyire ge na dwen aye na aburukyire sa ama be ma wo de na wo mamu nan wajana si wo adani kurani by force se be ya enji ofo sika beba na papa sofu benya bi edi atwa nanum supadede oni ni kuruntem asei sofu ni se awura bei awo e ma bra awura anyem kura no ye fra ni gina popete so se sofu de katakata nanim guase ni nani wosu se enye wono ne ne ge ne kura anyem nti no watu na sen e wa asori ni mu se ge na kwa akoba adwaman ge na wo ama sabre wonni kurun de omontam asai na afei na ge na dwene aba ne hoso se enti wo aburukyira asofo kan ye ema eto abusia trim enti e ma woni ne kunu yade gyaye nsane ade nyina me magyaye no se ye ntro afei no peso san aba na sese wode nkwada ni nti owura me ne wawo mamu nan enkwada ni nti wode esom na kwahu mabusua na san ware mebio sese ya betwetwere be ma ne bo bosumi ya wieye oba ne ebusua eba kumase ha ena krache ne se opeya dwen se sasemi oba no yari gato aba onye no enam nkwada ni nti ana won kane sinzi so na omo awade ni ntungu papa asemi sa beto wanimu a efutu obey ena ade bema yo na Krobea me da ti bre ma me fa akonya so na me ya bejafo na me cheki fo nso nyina good ya da ma tele trekra mo de trekra kante ma ne Ghana me dia na sa na me ba wo ya temi si ma me fa akonya we se so na me tu ekefo fo kakra e wo ya sori ko ho ansa na ye betu ye na ya ko wo asori da bi mu ese ye kwa ya genta tra ho adwuma no ye nwe hu mi no na ye hu ni se be dia ye kwa ko wura no
ɛyɛ ataku a wɔde ogya nhoma adura ne ho anaasɛ ɛyɛ ogya ntene sɛ wɔhwɛ nsɛm a ɛfifiri asɔre dan mu ba bebree no ɛwɔ sɛ ma nnipa ani da hɔ ɛsɛ asɔre dan no mu no ɛnyɛ kene ne nko ara na ɛwɔ hɔ na bɔne nso so akɔwura hɔ bi ɛfiri atorofoɔ adiifoɔ ɛne atorofoɔ trɛtrɛfoɔ adɔɔso bebree ahunu ne sɛ yɛkɔwura asɔre dan mu a yɛbɛnya deɛ yɛde bɛtɔ aduane adi anyɛ deɛ asɔre ma bɛto correction enti sɛ nkurɔfoɔ fitena ase na wɔbɔ bra na ɛnyɛ yɛ a na wakɔfa bible na wahyɛ aseɛ sɛ wɔpirikyi wɔn na ɛpirikyi wɔ mmɔnten stations ne lorry stations no ebi ɛyɛ nokorɛ wɔpɛ akomapɛm na wɔpɛ sɛ wɔkyɛ nyame asɛm nanso bebree nso so ɛyɛ nkurɔfoɔ a ɛyɛ deɛ wɔbɛdi nti ɛna wakɔ akɔgyina hɔ enti wɔgye ne saa na afei ɛdɔm gye ne tum kakra na wakɔgyina asɔre dɛm na me wɔ aberanteɛ bi ɔne ne yɛ adwuma ɛnneɛma sɛ ɛde maa no na kikiri abusuafoɔ wakɔfo ɔbaa bi yɛ akye no mehu no the next time a mehu no na ɔgyina trɔtrɔ mu piriti ɛna me sɛ na wode wobɛyɛ pirita dabɛ ɛnam sɛ wɔkɔgyina trɔtrɔ mu piriti a na nkurɔfoɔ gyegye collection ɛma no enti wɔde saa afei wɔ so wɔyɛ sɔfo na wɔdi anyambra asɛm nyinaa ɛwɔ asɔre dɛ nti metu nipa fo sɛ yɛserɛ wo nyamesom deɛ ɛyɛ na mmom ansa na wabɛkɔ akɔwura asɔre dan mu biara no hwɛ baabi koro a wokɔ no adwen ho bio na bɛkyerɛ wɔ man no mpanimfoɔ nso sɛ yɛaccreditation no ɛnduru asɔfoɔ ne asɔrensɔre so a yɛntrɛ mu ma accreditation no ebi duru hɔ na sɛ sei wɔnam asɔre so ne asɔfosɛm so ɛsɛe nnipa ne nneɛma bebree enti sɛ yɛbɛtumi ayɛ accreditation bi na yɛde asɔresɛm no nyinaa kɔhyɛ kyiniiɛ bi ase sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛtumi asɔne so ne yɛwuru bɔne no ne wɔn a wɔnni tumi sɛ wɔgyina sɛ asɔfo a ka megye te sɛ bɛboa na sɛ sɛ deɛ obiara ma bible so a wɔ so wɔyɛ sɔfo ɛba saa a nnipa buo ne asisie ne saa ɔhaw yi a yɛreka ho asɛm yi ɛbɛyɛ bebree okay nana yɛwura ne sɛ asɛm no ɛha adwen na nam sɛ yɛate afiri wɔ no nko ara ne sɛnti yɛbɛgyina deɛ ɔno kaeɛ so na matufo deɛ bi nkan wɔbaa no deɛ wɔyɛeɛ no ɛntwa yie ɛfiri sɛ wankyerɛ wɔ dɔ a ma ne kunu no sɛ mpo ne kunu no akɔ ahohiahia mu ɛne wɔnya sika nhwɛ wɔ ne ne mma mpo a na ɛni kwan sɛ kɔkɔduru baabi a ɛduru ɛna wɔgya wo kunu ne hɔ wode wo ho akɔma wɔ nipa foforɔ wɔne wanye nsɛn awo ba foforɔ enti wokɔɔyɛ na anyɛ ye ɛna wosan ba bɛrima ne hɔ ɛsɛ wɔn san ware wo ne deɛ mɛka kyerɛ bɛrima ne sɛ ɔbaa no a wɔfaa no no sɛ yɛtwetwe nsɛm yi napɔ so a na ɔbaa no ɔyɛ niberefoɔ yɛbɛka sɛ wɔyɛ gold digger anka wɔpɛ sɛ ɔda hɔ na ɛwoɔ ɛsɔ gu n'anim nti so wɔanyɛ ne saa na wɔkɔ baabi a ɔbɛnya woɔ ne bi atapere enti ɔne ne kunu no sɛ ɛyɛ ɛden no ɔkɔɔ baabi a nka ɔbɛnya woɔ atapere sɛ wohwɛ sɛ ɔne sɔfo no nyinaa tumi yɛ adwen baako sɛ ne kunu awu no ɔyɛ kunani ɛno ɛna esi asɛm a mekɛn so edua enti sɔfo no deɛ wɔyɛ nyinaa kyerɛ sɛ wɔnyɛ sɔfo papa ɛna ɔbaa no nso so anyɛ ɔyere pɛ nti ɔne sɔfo no kɔyɛ kanana etu saa anamo yi enti ɛndi wofoɔ no kɔ ɔmo daadaa wɔn mo sɛ wɔyɛ kurani ne kura wu na ɔkɔ ɔmo kɔkɔ sika wɔ hɔ no kora kyerɛ ɔbaa no ɔbaa kora wɔyɛ enti sɛ bɛrima ne nsa kɔ akɔgye no a deɛ mimi hu ne sɛ na mo sɛ wɔpɛ deɛ ɛɛdɛ na wɔnyɛ bi wɔkɔɔ baabi no nso wɔsan ba bɛrima yi gye ne nɛ sɛ wɔtena ahokyerɛ san ba ɔhaw san bɛsi a ɛnyɛ wɔbaa wei gyen koraa sɛ wɔbɛsan ayɛ deɛ ɔyɛɛyɛ ne foforɔ enti sɛ saa bɛrima yi pɛ asomdwie de atena ase na wɔatumi de abɔbra deɛ a ɛde amammerɛ kwan so awareɛ no agu ɛna nyamesom kwan so nso ɔbaa no wabɔ agyaman
enti ada na wo sa akɔgye ade to awei abato ho so bire enkura ne de aware bebrebe egu ema wom no enye de nka nya saa na nke ya hwehwɛ no ya so wɔ yiri ne okunu bɛtena ase na wahwɛ wɔ ma nanso me gidi de bi nso de egu a wo ma bi ahwɛ mu makama tidama no nyire ne ho ni adwuma no ɔmfa hwɛ ne ma no na mmom so wɔ saa de ɔbaa wei bɛtena ne fie deɛ mmom afam deɛ ne nti ne fo sɛ ɔnsan kɔfa ɛna ɔbaa no abusuafo a ɛba sɛ ɔbaa ma ne nsan nkɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ Krobea bɛrima no onyaa ne yere no nyɛ ɔno na de nsa anaa wɔkɔka kyerɛ abusuafoɔ sɛ mɔde seɛ no menwaa ne bio amammerɛ kwan so no bɛrima no nsa a wɔde kɔma abusua no yɛ marriage certificate ɛnna edi adanseɛ sɛ mɔde seɛ no ne ne wɔ apamaware no ɛna mo abusua ya ne ɔbaa no mode bɛrima no nsa akɔma no nti yɛ bɛrima no ne gya awayɛ yɛ ɔbaa de ne gya awayɛ akoto pɛmpɛnsuo bi na mo hu sɛ deɛ mode seɛ no yɛ ɛyɛ nyaa anka deɛ wɔ sɛ abusua no yɛ ne sɛ wɔde gantoa ɛbrɛ bɛrima no na ɔbɛbɛpa ne kyɛw na wɔwie kora mpo a wɔde mpataa ɛta akyire na ɔsan de bɛrima no nsa a wɔmɔde brɛ no no wɔn san de nsa no ɛkɔma ɛgye nsa no ɛkɔkɔto wɔ sɛ wura nsa a yɛde brɛ wɔ no san fa yɛ adeɛ ma yɛ ɛbrɛ a bɛrima no te aseɛ sɛ wɔde ɔbaa no bɔne ɛbɛsɛ no enti deɛ meka kyerɛ bɛrima no ne sɛ mimi nom deɛ ne nti ne fo sɛ wɔnsan nkɔ saa awareɛ no mu na mmom obiara nso adwene ɛda ne tirim no ɛkyerɛ ne nea wɔnyɛ obi a ɔne ɔbaa no saeɛ no onim nipa bebree bi a ɛwɔ ɔbaa no ho a ofin sɛ sɛ ɔbaa no san aba ne nkyɛn a ɛbɛboa no wɔ n'abrabɔ mu di a ɛnna ɛne obi nti turo do matoa ɔbɛrima no sɛ ɛbɛboa no di a ɛnna wɔbɛtumi de ne yere no bɔ ne akyɛ no na wasan agye no ɛne n'atena ɛnkyɛn bi a mekɔka asɛm bi ɔbaa no bɔ agyaman na esiesie asɛm no ɔbaa no bi to mu sɛ ayɛmabɔ agyaman ɔpaa ne kuru kyɛw bɛrima ne sɛ wabɔ agyaman koraa mepɛma adeɛ ɔfaa no deɛ ɔde de poofi ɔbaa ne sɛ akɔgyaa no ɛfiri sɛ na agyaman ma ɔbaa ne bɔɔyɛ ne botaeɛ nyinaa ne sɛ wɔbɔ agyaman na bɛrima no gyina so agyaa no ɛna bɛrima no anyaa no enti ɔmu kɔɔfie ɔsan akɔgyaa awareɛ no enti Krobea sɛ bɛrima bi asɔ ɔbaa yɛ ahwɛ no ɔfiri sɛ adwensakyerɛ aba ɔbaa no afei deɛ ne nneɛma ayɛ foforɔ wobɛtumi ne natena deɛ a ɛne ɛwɔ bɛrima ne hɔ. Very good. Eja asɛm no wabɔ ne nyinaa tɔfa awia yi yɛda ase paa bɛrima no wɔtie o enti yɛda ase na Krobea Eja anka mesrɛ na deɛ nti a yɛde nsa ɛde awareɛ ma ka biribi kakra bi ka biribi kakra adesua nti ɛsa yɛ nananom a ɛyɛ nhwehwɛeɛ no too hɔ no wɔn de nimdeɛ na ɛyɛɛyɛ ɛnsa yɛ ade a ɛnsɛe ɛtumi da hɔ kyɛ paa na tete no na yɛ abusua na ɛma awareɛ na nte sɛ na yɛkɔtira so wɔ asɔre dɛm na ɔman no nso ɛma marriage certificate no enti na certificate ɛwɔ awareɛ no ɛbɛdi adanseɛ sɛ ahyɛnsodeɛ bi da hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔbaa wei ne bɛrima wei a ɔyɛ awareɛ no na yɛ nsa a ɛyɛ snap a yɛde so wɔ afei ne yɛ nananom snap so mu mboma wɔ mu paa ɛyɛ ade a na yɛ valuable enti wohwɛ a wɔkɔtwe tampɔ anim akɔma n'adeɛ a na wɔpagya nsa ɛde tiretwe di ampɔ ɛsɛ ɛyɛ ade a ɛso mboma wɔ na yɛde ɛso mbom so ne yɛde ma tumi a so sɛ ɛyɛ anaa deeti enti sɛ wɔkɔtwe di ampɔ anim a na nsa ɛyɛ ade a ɛso mboma wɔ mu nti na wɔpagya kyerɛkyerɛ di ampɔ afei nsamanfo a mu fi sɛ nipa wu a wabɛyɛ honhom honhom nso ehunu kɔ akyiri ɛka ate asefoɔ enti ɛna ɛyɛ fɛ a honhom nso ɔmo ɛgye nsa no bi enti nsa ɛyɛ ade ɛso mbo ɛma ɛyɛ nananom enti ɔmo de yɛ ɛnyina hɔ ade yɛka ne sɛ biribi a ɛbɛdi awareɛ no mu kena ɛbɛhyɛ awareɛ no mu kena na yɛbɛgye ato nti yɛwunya de kɔdeɛ a na kyerɛ sɛ certificate no yɛare voku yɛtwam enti wɔmo de kɔ ne yɛtwa awareɛ no mu a mo a motwa mu no mo na wɔsɛ mo san akɔkyerɛ sɛ yɛayɛ bɔne yɛayɛ ne yie na mofata bɛrima no na mogye dwa to akɔma no na mo san frɛ ne sɛ nsa a mode baeɛ no wɔnsan fa mo adeɛ ma no
Maybe me to was up for you no ho ade fofo. Okay. Aja awiai yada wase pa ne wonim dia wo de aboa dwumadie nyankopon hira wate. Menso me da mase. Atiefo papa ya counselor na waben wealthy woman ewo YouTube your live chat ni so bi and was say thank you counselor well spoken waka say ye nyankopon hira pa. Asem Ventures ewo your live chat ni so ewo YouTube ni so and was say kronom na akraya Krobea Asante me tu Ghana fo nyina fo se asofo binom eyem pataku en wode nwanwoma adura wo ho ewo se awie yebre mu enti ema yani enna ho obadwiri ewo kwapra nana onu nso ti opa yada na se ajovi wose Krobea as the Greek man will say blue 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 that means no no no. Tell papa no se me say no emane nye oba ne back blue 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 actually no well Greek man wa ha on the Greek me Greek into obebo afa D SDA TV and was say happy to hear you guys again me wo Iraq Kurdistan and me tiemo na nanse na me humo oh yasaba why yasaba pa well the woman krona no so the man should never ever accept the woman back because these so-called fake pastors nansen omu kontro amanfo awade papa se waje saga we ya na wade no sofo na ne be kontro esade ama no Abdul Fosu Malik Mufti ye busa se be ma no wanye oba ne baka na ama ne nye no mesrew we die ntia oba ne ho amam ana sofo ne ho amam ne se owura no ena e kire se yentu nefo se aso abusua ne ba ending wonye ge no ana ama ne nye no enunti na mutie be ma ne asem no okay wase nana ya Krobea Asante e ma ne nye no e ma ne nware ni bio Abdul Fosu Malik no ena William Doe dumana afo wase nana Krobea yen kan kire asofo na ye fake no ana se wono mu efre wo hu so called prophet fake for na ewum no se nyankopon abufu kese pa ene beba won so ma de beba Hubert Mensa Michael Hubert was say nana se ya asofo bi no mu e wo Ghana nso de e big problem wo nana ye wo UK yan so ye hwe live and so e wa ha a nice talk papa waka say ye counselor Kofi Lalas e na e ka sa de no original cha say wo moro market for no am say akra sofo no wa ma papa ne broken heart wo hwe se ne papa ne kasa no a kana koma we wicked say wo ye obi nso esa right Reverend Che Heroes of Heavy Ministry atonsu and was nana you too bad please I will ask the man tell the man that he should not accept the woman emanenye no Samuel Edmond ena e kan say so obi e kan manenye no manye ne nkwala ne nso ntia o meba abedwafo bebam na yahwe se etesenya na se die super action herbal ohineba napoko abedru akra akwaba ejo penyu kese super action herbal moba seya ye jamo moni yetiefo di nkomo ema yete nsem fa agenti herbal mixture ne ho agenti master P na the good old Messiah ointment no yetietie ho nsem wa awiei sienso yo penyu kese medase sabre eye super action herbal center ena ye ne mu edin kitawin na super action herbal center eye adwumaku a obo ade enu bra no ye hine ni no abra wode adom adasa no eno ena ye nyafa abefu kwanso atwetwe sa haban mu nsu aminua enura wo yaso ye no se ye ka kyo se ampa wo yare we yedro ne betimi na de wo so ya ne so obede nyankopon ase no wa yedai no watu anamon akope adron bi ena ye nuanom bebre ho no ma yare edi omunya no eswani ensase ye ka kyo dodo na ho se me call hospital by no doctor say amaman adosu ewo mini paduanum obi ho no ma se wa bowa for the past 10 good years na minua e wana obo no boso obosa na ne boso ya no eye dai
esisi na na se ne boso na ye dai etutu no ede ba niema ene de sa wo ha ne ba onua se wo tie me ebia wa ko hospital doctor say ampa amama ne srade adoso wo ni padua ma doctor no onim de oka onim sunsuanso sa amama ne srade no edoso wo ni padua ma ohawa ede bebre ni padua no emu ba ko se minua so anhwe ya yare efese cardiac arrest obi wo no ma minua yenka bi nsem ubo se nakoman etimi ya dai stop abra anya adwuma biem eba sa beto na nanom ewon siedo ana obi won mo timi nya stroke mpofrima minua wogire ho a onye dai wonti ase sa nipa ni nyina ya nkrofo adodo na no ubehwe omu ni padua nim no na amaman ne srade no ados wo mojanim etie sisintire ne mu kwan ema kwan ema moja ne ntimi nya dai eni afuru sane obi won ma amaman ne srade ya akasa no ubo se ados won boso na minua amaman no so no etisese bio candle se wa wuni amaman ma menkyerɛw etise candle etubo se eda wo boso anuma onua obi wo so obo wasa no wayi amaman ni bi so ana minua bi nso kra hodoma ose ne yema yeden etim edie ne ma wo yem tim eyesa amaman no etubo se kira onyadura etimi yedai eyi amaman na se onuma minua okoba bi so no ojane nan a eho no hu efia wodo a efi ni paduanum eyedai eba etise ye uyam na atim obowa ana obi won ma wakɔ hospital doctor akasho se ampa amama ne srade adoso wɔ ni paduam no mekafo adrefe se agenti eba mister edi ama enawie minua bi so wɔ no ma wutie me wan kasa wo yafuni etimi bufa so tese sabio epo ebo aso ɔkye no ma won sakadro ana amama no abesa wo minimu ha obi wɔ no ma bo se na ɔkwan ni minim minua bi wɔ no ɔbɛkwan ni minim sa bibia besa ni minim so ade kroni ntimi nya dai empie tu anamon okwa wo se wo agenti aba mister wani wo hwade wo hu ni ye wo sa asomasi na ebe so asomasi adani nipa mienu because entri na di moja ekɔ wani no no amama yesisi ntini mu kwan kɔpɛ agenti aba mister ni binom na abedi ho adanse pa minua wo so se wo da wani kaguso ebodon kwa na wani ate enya ade se obeda biem kɔpɛ dra atundi se agenti aba mister ni binom wo de ne ye de hania so eye de hania na tu anamon kɔpɛ dra bi nanom na ebebo apa obi wo no ma usu utie me wo ha otitiru ne se o halitosis o kasa no wanum eyinka sabio o kasa no wanum ebon ana obi wo no ma oda oyedai ohwan kromo so minua se obi oda ohwan kromo no wo gira ne nkyɛn ahwɛ se de osi hwan kromo no wotimi se ampa ohome anyadai ensiso home ne ntimi nyadai amma yie sa nipa no me be kyerɛw anywa wo halitosis no ba modra se number na me de betu dwa no obefa na ma kyerɛw kwan ya obefa so a wo be yisu aduro na mo amomo halitosis mo kasa no mo yinka ene mo amohwe ankromo no aduro no be yam ho adwuma na yisa ha na yedai afiri so obi su tie me ne ha nyina ne se oyoba bosome so ana ne nsaguniti emoja ne ntinem entime ma obi die ye ni dane yesesa bi onu maduro ne kwa obenyi nsen enso anya no kure because Yesu Kristo maame Mary onu kwa na ne be ma enhia onyi nseye oba so wani dane a entina wa mienyi wadi emfra adwumam kopa agenti aba Mr. Nenonom said ye be ya ebeboa ne wani dane ne eto obetwa because o meye madwuma na sabi obusumi biaro o mepe 1 week off enya de se be dai ebe ya adwuma pedro friends agenti aba Mr. Nenonom na enyi sa wo ha oni atiti ne nyadai efiri so be ma bia ho no ma ne taduam yamra na dwena ne se sabio okope eye aduro bi aphrodisia bianom said ye be ya ba ma hode na yedai agina so ne wura fi said be ma no edi moja na edi ya adwuma sabio be ma no eye moja na mananyini obi be fra se doctor me be ma no fon na efon me be ma na hode na yedai aba fom na ne wura fi sa maman asisi ntini mu kwan ntino be ma ne ntimi nya na adwuma yi tu anamon ko pedro fresh agenti aba Mr. Nibinom na abedi ho adanse pa minua won sa no na ye titriti eye onompem na tutu severe rheumatic pain obi won ma ne kotodwa won ho no ye de ne kwa ya sabia bo ni atwi nsu abi e o ma ne nsu na san abetem me kanfo adura atundi se agenti aba Mr. Ediama enawie tu anamon ne ko pedro ebinom na minua sa ho ha ne atiti ni nyina no ebefiri so wo de ne ye hypertension ana sa ye de yi koko na hawo tu anamon ko pedro ebinom Gia number no ansana enkomo no me ne wo atoa so atwetwe ye number ye didi dwuma no enie
0245 26 38 38 0245 26 38 38 and now 0244 85 64 59 0244 85 64 59 onua ebia wo ye gya ho adwuma e bedroom ebi wan hwe ya doctor beka cho se me nko gya ho biem ana emfidi a wo gina ho no heat na e produce no ubo se na ama wo mogya na ho ode na ye dai aba fam so wani so taye utum o wa no ani so briu me kanfo reference gentle ba mister edi ama na awie wo no nom sa dro we bia sa o haw ni atiti ni nyina no e be firi so obi so ho no ma yare ahodo na ni wudi asie ena ye yare we ade be chen ye we because immune system onkwamwa na ekutia yare no na ho ode aba fam etubo sa dro bi wo nipa nyina edi ho adanse no onko akoto bi ase dro no media me no ma hu hwe because onkwamwa na ekutia yare na akasa no na ho ode na yedai aba fam me kanfo adro ya tundi se agentia ba mesa edi ama ena awie onua wutie mie adro no nya no kwa na we aso ye wo Messiah ointment asa wo no pem tutu a wo de adro bi sra se wonya accident ana obi won ma wo ye adwumaden enya bribia na wo so no painkiller ye nua no ma mo ye adwumaden no ma onsanka Messiah ointment wo dware wi afa bi sra wo to wa beda na ho ade abachi no bo so won asisi won so kama ana obi won ma won so no utie me wo de ya diabetes so esi kire yare enne sa yare we etu ate se wo ye mamu ha bia enne nkura se bi omunya mfie aduasa enya sa yare we bi because ye wonuane ahudo bi ana drinks ahudo bi a menua abadwama so ye nom no na ama ye pancreas na ho de ne eye dai e ba fom enti adwuma a wose ye pancreas ne ye no etimi nya den enye na ama sa yare we aye dai etu atese na dodo na adwene yom se diabetes edro nya dai eniwo na abribi ebe afidie so ayeka yesesa wo diabetes na so opese etu ase ma within 6 months ya no enya de se yeka chose betua sika ne to boom dabi every month wo de obagie adro na na adi sika ne be dai ebeba na se wo first month na enya obi na beka chose ampa super action for ye dai ewa adro etimu amwo diabetes no onua number na ye de betu dwa no bomodena so befa number no ye wi afreyen na ne ni kita ho sa o haw ni atete na beso so wako enkoda no onua nyankopon nam super action for so wo haw no nyina eto be dai ebetwa ye number ni ye 0245 26 38 38 0245 26 38 and now 0244 85 64 59 0244 85 64 59 Ohinaba yadibesi adasa ni ebesesia. Very good. Etiefo wey eye super action. Ono ne pa wode aba ehon komo na awie yabono ahaye 102.9 FM ahayo tech mafidie ne na haya. Sama yi obey. Mapom din beko yi a na 21st clinic. Wo 21st clinic de. Esuna fidie a de ye nhwehwemu. Ena esuna fidie a ye de sayade. Ye wo enfidie ni nrupa. Ye de sayade o haw bia ni akiri. Akoma yade. Esikire yade. Ahohwehye. Wo sisi. Wo to asenti na atwetwenwo. Ye funu awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemogya mu nhwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a. Wonte ayare sase. Esono se wa ahoden. Ena esono se wa apomden. Yare bia woni efire. Enti enum aduru abra wonim yare no kofa bai. Ena da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Wo ba 21st clinic wo Ahwia. Omone Ahwia Total Filling Station nedi animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata bi nso wo BA. Any sehwi. Frɛ yen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom.
never be true my betting so mame. The wood ointment kama papa. The wood ointment with the true via one baby and ya a bedroom from African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin Ekuafo awakọ fuoma banu wabre afrafo awakọ epo abanu wabre adwadifo awakọ edwoma banu wabre adrobafo awoyi gears ya driver na wabre efitafo mesinfo obi asasabro ha no meka jahwan wudware wie na wo the wood ointment twia wobehu da obeda mira mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina osisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwontam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the wood scientific herbal hospital DM ubenya phone numbers 0241 244012 and 0201 681717 the wood ointment Fetchina Beko When we send your police in your dro, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow, and young offense Wabeka. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediamus Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a man for the Duanwa, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarua who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarua Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing Yano, a boy who buying every home. And now Mumpa, Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Moma who are deep in tea. Ya Womuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you may move Bia Yato in Ro, at 0246 20 8496. MDA, Ashisha said, Jedi and Kratui Maja to Musay. I feel we pa dear, mean Tessie, or tentini between ye pecra, Mijano, say menini, mean train woo, Mamma Sinciana, comedy bit me a umra. Abba, quanto, now won't to quay into that so no yako. Name ye day, and he na men fanning ko ye. Tie, won't fanning ko Yamensa wom heba center, Abrewa basna de ho, Mameno, ni din in a Juma se, we dim fin shed your watching ye tre, na bibidro kind or de becamo. Sa, Anne, Nanya nunkumpo, a tre, Sisieni ya flumu ya de, bear man quay one so, and nemu ya de biara, or tenete, se stroke a bubuagu ho, now pesa wa nanti biwa, Nyamensa wom heba center de beboa. Nipa to me bien no kase ne yadia dane so kwankro te se wodie nanso wuduru Nyamensa wom heba center Nyamensa wom nti ubenye wa hoto kumase ha se paase bodwesan wo ena Nyamensa wom heba center wo ene abrewa bas na den kasa wo 0246 450718 Nyamensa wom heba center medene kwa hosi sia ugidi ajonkwa ko Druswabia Election Warehouse Emrena Sansubium Abaiba Abaiko Infiana Bia Yetua Bayo Mampeni Nimrasabedafo Afe Wensu Wine Eko na Wine Eba Emre and Dachi and a Betty Enunti or Tech FM your Election Warehouse at the report Befer Tifi Atoyen no BM Abra on the 7th December Bronya Bosman da Etoswa and Song and the Panon Son Pepe na Amanyo Semu Animdefo Atnasi Esiabra Kutre Ade Abatu Numu Abakosem Mpeninsem any Hunsun so nyina Abrem Sepania Crofito for more Yem Fankame and Fafidian to attack 102.9 Net CB or Tech Lesson Warehouse Yade Mamo Fenchem. Okay, Yada Mwase Yakoya Yaba 102.9 FM Utek Enna Efidiano a day. And Koma ye die baby biara wo wonso okaye ho bi ebinom ato wadwenkyere e de aba e wo normal message ebinom de aba e wo WhatsApp voice note and ebinom de aba e wo WhatsApp typing no ankasa na voice note ne doso enti mefa ofedi kan ansana akrampofo abem ofedi kan voice note Nana Krobea, and my own wabba for you. 102.9 FM. Patro me do have, make us a free in a hini. Patro Asem na, Papa ne can say, Nere, a sophobia genere, and I make ramen kind of my tears some navy. My main judging is here. Or soft one or banning in air or a fair for. And this all basso the worry be they are on Pamano cry, pen crown one general. Mamma, a friend, a grabby brab waji, a war, a Nina disu.
on from programming the agro pa. Hello, Nana Krobea, Michia Mojuma, Michia Greek man, any of what so. A friend daughter, my free, Munchen Heya, Momenshia. Now, Bemaya Semi, let's say Obano ko Okoya no Sanka a year, Natures and Co on some manichu. Okoya Anyi no Saba. Dear, Pidgey Bemanoa, or no one a Danny Jahono, Nimsenia, BC Ashishino, Efa, Nti, dear. Krobea, I only Nana, so the Obani. Many of them are saying, our similar person conqueror. Krobea, the beer, me can say, me can, the video so, me come out so bomb my mom 40. And crap, Pejinano. And you're sorry, and all the Peja Chrono. And your Bible, and your Mra, and your Mati. So, no, says, one more from so quite so voying on a Krobea. I was said, Obi Fuma, Yadim Mrano Dino, near Dino Tumu, now the Sneya, the other Sendia at the Sia. And yes, sir, Krobea, Mubacas already to some no about the chairman, and perform because of my dear. So what I say? Oh, now, Cousin Corano. And for I know Jan who bears a 2 year, or the body jab 2 years now. And for I know her no one in Qualanity. And Timon found quality, Monsan Godi, Sabia song, Bonsan Werchi, and Cofasu and Cotton to Bio. In a marine channel, no. Moon in Qualanity, on Tinani, no Henema, Mon for Bano, who a buffoon Casami Hemema, on Tino, on Henema, and a ma and in a Dutch. Our dear, say ma. Fasobia warrior so Krobea and also the bell on my channel. Na Krobea, good afternoon. Really cool for me, cause every man passing. That's him idiot. Miss Idiot and come catch them say, Major Mahom, my palm mobile, and one on my bear man and fat, a bufubia and quiet, softly bibia. Now on Montanaho. That's it. Hello, Krobea, it is I. Obian. Me kasa fira sawase okay papa no ye den onfa ayene maame ne hunche no enfir maame ne nche efire sa osofo na ma sa ayene mbasa nti aya papa no saji njina ware baba Krobea eda se any program mo de very area bia e frame destro kasa free of wase e do area sa time ye na ehnya mo program ne ntie dia na bibi ya ye nti bom paise mo djuma be koso na de bia motimi dia brehe damase Krobea echia wo ne wa badwafo nyina nyame hira no ani mo nyuma pa me Krobea papa no won hwa no anware wo ba no so ware no a echire bi wo be san de biem asan ye onpo oba foforo nware no won hwe ne ma won hwa no wantie oba na sem kra ansa amfa na amana brabo ma kosi ni me kase fra twema kropon me da mo ase na Krobea ya Asante Emmanuel abidafo ni nyina ha elimsie pa se wono abidafo ni nyina moye de nyame ase nyankopon hyiram ene ne mo nepa no mo nsem pa da bia mo se madaje betina radio so de mayen yenso yebekoso etie mu da kasino phobia kwame kwambusi akoko ye nyina etwesia ne yetie mu na awalewe de nuka so okoso wale onyai onima adwen a be oba no ede ba piao Fellow Kwame Boachi, if you bomb a committee channel. As someone can be mayor or software medium, Bayman, Oniano, more on one review, or Walena. Ed they are when Bonnet Krobea kind. The chairman is see Emma. They are all born educated. That's it. And I are Krobea and Ishram. Okay, where ye or Fady kind ye, and now, my bo, at the Amamono, and now your voice note day. And the yem phone lines into my voice notes are a beba afa and someone ye di hon komo nyina no ye bebo ni nyina so e wa fidie so na ye de amamo we need the ampon o trede o se akra enam enkwara ni nti papa no onte ase onware oba ni bio na onhwe enkwara no nanso okwa awade animu a eya wonhwe oba ni ye pa
frisa hwe ya obetumi akono okay o Asem no waka ni twabutu trade the guy yo PSC atwa na wiai me ankasa me vice president wono nso 80 and was say nana ya Krobea Asante ene monkomo amuboi monka nkyere bema no se wo hwe ye na wanye oba ni bio free say when there is breakup in marriage say awarijaye eya ne ba the one insisting on coming back nipa wono na opeso san aba no da bia wo wadwempo bi atachire entia ebia opeso oba na sa sofo no any lady no ebia wono mo asan afa another agenda because sofo ni nim say ye nim guase ye ma no enti so ma ampa agenda bia ebetumi aha enti na ebia opeso oba no right me vice president yes ye me te won catch up okay twi fatwi wo ye obi a wote wo ni padua ni mu na beko obi ho ebia ye na dwuma den ene de yawo bre no unya bia fatwi obi asisi yade enam adwuma den nti abeto so a wako a enko no pedawood ointment ni bi ma ye mfantwiw na ye usisi yade asisi yade nti no emanipa bebre so ye mmere ewo mpam enti ya pedawood 360 capsules ni bi na faka ho sa wo yi oba ana bema wo de ointment ni twie no na 360 capsules no wononom sa wonom a eno so boawo emasisi yade ama waye mre wo mpam wo besa agina so na waye den ene nsuo tutoi atidi yade ne nso ba papa frisa ntontom no wonum agiga nsuo to ne tatai sa no a ne ntontom no aba mo medofo me ha ho kona kope Dawood herbal mixture se hwininu aduro no na wunya bi na se wono nomo a ohonam a ye wumre o basabasa wo ho ye wuo wanum atu a wontumi nidio umoja awiam wanimu aye hoya o ni nyina abekọ Dawood herbal mixture baby to nuo Ghana ha bia awuram wo kwa ade wo panibodin na to oba otaka fimfi ahwehwe Asem Beba da before a ubenya nuro ni bi na wato Fred Dr. Dawood e was 0244 886437 0244 886437 na wone papa no enkasa afei coffee organic tiger nut powder atadwi samono adofo eyo eye 100% organic yemfa nuoma bi amfrafrai se wunya bi ni ya bedofo pebidi na wudi a e boosti we immune system no e ma wo ho ye den obi wo ho a wo se media yade ta abobọ me pa atadwisam ni bi na di obi wo ho a sikyire yade ni mojabro so wo ne so pa atadwisam ni bi na di obi wo ho no a wo se me so me cholesterol kosoro me pese me fats no ebene pa atadwisam ni bi na di e na we wudi na wuni nufusuo wa wo e de ma wo ba wudi amanufo ne hyehye kama bra o take fimfia ha obenya atadwisam ni bi e na kọ breman o se kwadwo street UGC kwan so coffee house e honso atadwisam no ebi wo ho freyen o pedodo a 0247 995 160 and 0247 518 123 o fresa no mesia coffee organic for ya bejo so na ye ne wakasa afei mona soap and cream eyenku a agbeve heba for ne diaba unya bi gari di besra wa honam kankan wo so ensansan je uni pedua no afa no ebe ye firi hodo ade ho ena wa chi di yade edi wunya agbeve fever na no nso nom na nyimfiri ho wa wo mogya so ate ama wonumu ato eye ni no aye ho ya no aye mre no akoma ebo periperi onso pe agbeve tonic nanom wadwumade a wo ya obekwa aba na wa bre ho ya wo ya ma yemfa agbeve bam ensrasrawo baabi a ye to onu obi awure mu ade wo pe no bodin nanso sabre ya ye kase wo yade wo de akini a wonya no yie bra agbeve herbal hospital yade bi e hawo no yenya hwehwemu na yemfa duru nkan ye wo adakoja ache faka ye kwadwo so si wo kwa mu station ni hwe ni mu pepepe eye agbeve herbal center yaso ye yero no frɛ yen wo 0246 59 5256 na ye ne wo enkasa time herbal mixture eno nso eye aduro na sa aduro wei ena so onum ato na so wontumi ne dia
pebito eye 3D yade de yo sa no Food and Drugs Authority for hwehwe mu ade atum say 3D yade ma lewia na hawa memfa nya kwadro nonom time heba mixture nenyi sa haw ne mfiri homa wo on se waye bohu on so akoma ebo periperi on se onam anu ani so nyina echiru ase wu twahwe se wontumi nkwa adwuma enam ma 3D yade ntio wan hwe ya ebekum kona koto time heba mixture na ono no mo ebeboa onye mu amanum bi o ma akwada anufu anum bi oba KNG Heba Center ye womrom Abidjan house ho ubenya bi ato ho atonso na akwaja hye KNG waso ye ba ko ho ba bi eto onu obi ade ogram kasa me time herbal mixture unti bi bi ase a 0244 417 669 eye number Naskeba Clinic insunie ye na ye ultra modern herbal clinic mpremprem yama ayaresa ne ayarehweboa ye fo ye wa henema kokoben ye ni wholesale eni die nhwe wa wanya problem ewo wunombe ene won kase yim wa awo ho aye woden opa unya wa stroke yade akan wato ho enemu yade etete wo henia ana fibroid wani ana se ebia prostate mu hawunti ama wa ye mre esichire yade ana hepatitis yade edi unya no fabra nask eba clinic na ye bebo opa je number freye 0244 120 269 0244 120 269 na yene won kasa aso enkoma na ye die bemen obey onware no anase onyinema this woman pa praise God empose wishi asa bema wi ya wono na dweye senka ye bema bi awo enka woni sofu ni nyina anko kum kura fi wiase na wo se wa ba benya ano e de kasa se bema ne nsanyo nyangopo betua okapa wo sa ba wi sofu ne nso wa nya ade amfani di ama abetoto ayampi a 4390 o number no di twatwo no agrambavo Krobea simanu fa tanjo akra ene me manipa etie me ati asese omo do mo gire nyina ahye asofu mu no entie omo nkokan Yohani John efiri be ekwan ye fa so Yesu man no Yesu Kristo ebe wiase ekwan ya ofa so wuye nyina gina asofu mpanifo so ena ma Yesu wuye ekwan ya na Yesu ne nkyerɛkyerɛ etia asofo ena omo fa ne ho adwene ebo ne po empo ebras of panin ebisa Yesu ne nkyerɛkyerɛ oyi ano no asofo no mu asofo nketwa no mu ebo Yesu asotro eka se de obu asofo panin nie ade Yesu ka kyerɛ ne se maka ne se manka ne bɔne a ade ne se obɔ me eti ekofo omudi nka bo Yesu asotro aya asofo Gana fontie awo mu do mu gidi nyina wuru asofo mu no asofo ne di nkan yi Yesu ma first papa asotro Yesu se oba be di no kwan ho adanse na wenti ne yasoma no but asofo na ti ku no but enne Oma yo etino Yesu o say these people they are Pharisees. Enti asofo ni bi ye Pharisee fo. Wo mu no oma ye hunya atom. Wo mu ye hu ahuru ni awo. Wo mu ko Yesu wiye no ena mo se o sai be gye yen. Ena mo de jiska. Asofo no. Me so bo de won kan Yohani. Asofo na asofo mpanifo. Eje asofo nto we mo su ketekete yo. Asofo mpanifo Jew for asofo mpanifo no. Wo mu ne papa Yesu asotro. Yesu na yeni edi nachi amanfo nya edi nachi no asofo ne kum no boni be Yesu ye boni ya Yesu ye nyina ne se na o kyerɛkyerɛ no kura se de ne yeti ye ka no kura yi ye be kan yen eno ti na Yesu ka se me din ti ye be tan mo because me no me wudi be ti no me ye tan me dit na ne ye kan Yesu eno kura na o kan tema na asofo no eniema na asofo no ya de ahinta de asie de na na Yesu eyi pie ena ya asofo no ya anam ko ye meeting sa ko we asisi ekuno aja asofo no na ko ye kokko mu meeting pe kwan bia o mefa so o mechi Yesu no wakuno aya asofo gro ya ena didi mu ato now
ɛna didi mu atu na o ɛsɛ wo yɛ nipa na do wura nyinaa sɔsɔfo ma bisa ho sɛ saa sɔfo na do wura ɛhyɛ ne mu no ɔyɛ sɔfo bɛnya ɔyɛ jiwfo sɔfo no bia na sɛ ɛyɛ nyame sɔfo because most of the pastors no ɛyɛ jiwfo falasifo sɔfo no bia ebi nene ebidu ano na Krobea hwɛ yɛmusa sɛm baako sɛ obi asɛ nkwadaa ne nti ayɛ na ɔho media bia meka sɛ Ghana fo bi ɛyɛ hypocrite Ghana fo bi yɛ hypocrite nya atom meme ne wa wo nan wotimi agya me bɛma no wɔ afne sɔfo akɔtwempena akɔ wo baako na me de meme gyae a wobɛka kyerɛ me sɛ nkwadaa ne nti yɛdaadaa no yɛde aburukyire daadaa no na nkwadaa no mawu ɔmo wɔ hɔ na ɔmo ni hɔ ati ɔbaa ni gya bɛma no wakɔ sɔfo hɔ no si yɛ daadaa no o sɛ yɛ anaadaa no o ɛberɛ a ɔkɔda hɔ na sɔfo no efina no ɔne ne da no na ɔnkae sɛ ɔwɔ mma nan a ɔmo gu bɛma no so anaa ade na Ghana fo binom yɛ nyato saa hwɛ ɛne ti na sɔfo bu ɔmo no because ɔmo de ɔmo gyedie nyinaa nyame nti but nyame nyɛ saa nkwasi asɛm sɛ ɔni akyire nyame saa nkwasi asɛm sɛ no ɔni akyire o wo nim sɛ wo ne bɛma na teɛ yɛayɛ wo ho adeɛ ɛma nan wotimi agya bɛma wɔ matsebi de ɔno ɔkɔgyina kurotwerɛ kronkron sɛ nyame nnipa ɛde wakɔgyina mu sɛ me bɛma mawu to yɛ kurani hwɛ saa wobaa wɔyɛ o wɔbaa wo kunu nwuyɛ o na Ghana ha akyɛdeɛ nti ɛma bebree pretende mu ɔmo kuwu ana wura fi ana ɛntoma ɛmo ho anwa ho ɔbaa ne kunu ti ase o no aba bedi lie yɛ kyɛ kuna fɔndɔma ko odim bi no ɔkɔgye bi wɔtimi akɔpɛ yituma akɔpɛ ayɛ duku abɔ duku akɔtena ɛnti wɔm sɛ me kwa mpɔfo mawu ɛnso ɔte ase bɛte ase ɛde saa wɔ ba wei ɛde ade paa papa bɛn na ɔwɔ ɛwɔ me ho hwɛ Krobea yɛhwɛ yɛpsi ne yɛhwɛ deɛ bi ɛbra na ɛfɛn sɛ Roman ɛwɔ hɔ ɛbra na Methodist ɛwɔ hɔ ɛbra na Anglican SDA Presby ɛne saa nsɔre no a na ɛwɔ kakra na ne yɛkɔ no hɔ no a na ntikyɛ mu nya mmaasei no ɛne nɛ sɛ Ghana fo bɛka no kora deɛ paa na bɔne ɛdɔɔso ɛmfa ntoto ho yes amamama assignment Ghana for na ntina se mi so mo say time na SDA Presby Methodist enkoa na yenti chemu wo nkɔte ne deɛ me na me beti bi wɔ ha hwa international hwa ministry abofo ministry hwa international no ne ndi hɔ no ene deɛ ina bɔ hindoso okay ya man kɔfo wo yɛ didwom so wo be wo sɔfo ketewa bi afi na wo yɛ SSS na ɔbaa ne kunu yɛ doctor ɔbaa ne kunu wɔyɛ pharmacist ɔbaa ne kunu ɛyɛ lawyer na sɔfo bi a wɔwie junior high school ɔnto aso senior high school ɔnto aso na ɔno doctor ne yere no ɛfɛ no papa dada sɛ nyame afrɛ no ɔnkɔ sɛ sɛ mama fɔ yɛ o na sɛ nyame afrɛ no deɛ asɛm na wo junior high school ni no na sɛbi ɔde doctor yere ne twempra nyame afrɛ no na wo sɛ sɛ doctor sika ne kɔma junior high school ni no pastor no hwɛ first no nka ɔbɛyɛ sɔfo a otiri nyu gyina kyerɛ deɛ bi adwene waware sɔfo deɛ no ɛsɛ sɛ wɔ yere ansa na wabɛyɛ sɔfo ɔtɔn sɔfo bia ɔnware yɛ bia aside Roman ɔmo de sɛ ɔmo ware but sɔfo bia ɔnware yɛ bia wɔso ɔyɛ me kɔ wɔso ɔyɛ fake ɔnyɛ pastor I'm telling you. You can be a pastor without a wife. I'm telling you today. Now that training mu obi ana ware ya no ya sofo ana. Me say tie. Kwampofo. Me say training mu no obi ana ware ya no ya sofo ana. Dabi tie. E wo tonum because Bible say the man Roman for no on say o sisa o ware a. Tini o ware a do ware ne bia odwene yire ne ma ho. But the only yire no odwene nyame asem ho more. As you want for the omon pe how and no kofa ho but so for penny no obe ware no o ware wie an ya sel sofo tenie o ware ne se ne be ya o konko do obi ati wo ye penny wo nim de wo ye mature awo nyam sebnum
nene sofo mares na so mo we ya ke wo yire o no we nu wo yire kwa me meba me ti ade wo yire woni ba ko awo woni ya wo mi ensa enso still wa kware meba tie eno na ma tie omo ye sad na ma wuro mu dada ati odi adwaman tie odi adwaman no eno de ba ye sofo hwe de ma ene teacher 14 asia na Ghana 14 asia hu say teacher fontro lancashire exams we mu bia o first fake teacher ni bia so a teacher because we training college I no tina see hu say no as I say ye ma bibi ma hu say when na ye professional teacher ti wasemba na ye ka we teacher ni me ba be di no kra no ho adanse na de ona me so no na eno na ma asofo no ye omo ya eye omo hi ana omo chi Yesu no omo kun no so sa asofo ye na mu do omo chi no we omo ye they are Pharisees pensionom na Greek mu mo ka sofo mo ka the word sofo ana akoma na ntimi Greek akoma na ntimi Greek because say oka asofo asema na o haye yeni no ye hon na ye tete asofo pa ho so that say mo mese mo ka Greek mo ka sofo say na asofo na ya na e haye ne enti mo ka sofo no mo ka akoma ba men ka Greek ne ene men ka Greek wa wo ti abanti e bia me fa ho men ka Greek okay Foster Opoku Ajamai Osena Nampofo, I really like your boldness when speaking. And I akrobi Asante ewie wonu abedwafo. Ya chiamo ya hwem wo YouTube ne so. Na asemi edika. Na akrobi ewie mo ha. They say enipa bebre na nam ekom wani brenti. Won mo adane asofo by force o. Na ade a areho. Etiefo Muntio Adia Areho She Enra Enkomo ya yedi ye Oba ade chiame Agra Asofo na won mu di pie mu no Unim se ba akwa komalam ho Se onya dai Na mo ka se Unim se ba akwa komalam ho Oko pe dai O 00 konkramo Hey Etiefo Bakwa komalam ho say ya me no work say I have the voice ya malam no ene sa sofo no e kire ne nioma onfam ponche ka ho onto de na pampam bomba no de ma na juzo egu wo no na wonto no ma ponche enum nka ho ne nyensia eni isa onto pia ya yatue ano no ejan no David dia ano no onto ano ni bi emfa nka ho na famra eni sika wa bo atoso na bia re ho ni se sa sofo no se kura de wa ye broke o na sofo bia se wo wodin e wo kumase ya sesi a en woni ni akwa hia wa ye bia se no a promise me se obema ni sika man dia kwa radio so enti so oje se sika na o de be malam na man dia ye ene ye ho ponche dia ponche ni so me se je se ponche dia Asam yensa chale me nko ami de yensa enti we de duru ba bia chale arafo mompai bonte yatiase da bia okuye ensu yengu mo hwehwe Stone Boy ni nyum be a friend Tough Seed o say one mo dwen se me ya ba enti wo tutu fom de me hye ho se nka wo sie me na wonim se me san pie mo hwehwe sa anyom no na mo ndaludu mame Tough Seed Stone Boy na boy enipa koto nkramai ekwasie ya najo ekosie nkramai no ekuro ni mu konti hene ekona fuom na masie ye ene obete se eye na se wo ma yesie wo mu yi ada ba ko ani ate ana wo ko trezi ya hwe ba bi a ade ni pie ba no na nkramai ni akosie wo nom ewo ena ho ene ekokọ tie akwa ne ba hemfie ene ebusa ne se sa de we ye achiwade ontumi nkọ asie ye wabra na nanya we die na akokọ ye wo se nka mikoku Krobea ne na bedwafo adai o se wo mo akoka masem akwa na wono wo se ne oyire bia wo yusu ye friend medufu oyire telephone on se o mbai ene on betina ase na wiase no ho he kan kure Bible say
kan ya ton ya de kwan ya nton so atiase okay aya enti adofo odi amonka makoma ntom yam oye di akire na voices re ya ba prodi nyina so ewa afidie yi so hwa papa ya ana no kreba ko anipa bekenti ne ho atamfo doso omo doso se ye kunipa bebre enam no krenti ye kunipa bebre aha anwum ni nie mebo mebe pon wa nam diabo anwum ni nie diam nyankopon hyira wahu no kreba ko pa nipa bi ka yenti yateta na akobondio yakobondio hwese na no me timba bi anaka na Krobea baby catchro says la woni ye konde yempeu and am say krache adai over stereo chroma stereo e nam recording ne fa the number ka ho nam de ma CID you see nyankopon de nam kana wu on to say Krobea tufo nyankopon adom o kana wu a one day born one day die no that's it na Krobea years na o kano say ye na ya memenda o na ya memenda ya na mbudi ho na bu ko say ye ni and you who suffer no who's that software detective what do we with him ba say ye na say o kan ka say amafo be hu na chiri therefore kronos no kwa esuo yi da efo kwan good say ye na and na sa sofo no wodi wokuma se ha no e ko promise die ni DPN no a yes story nim so mama ni ska no dia asan ko radio so no mu di nkomo so oh Asem ni asem sia better say for 102.9 FM Otek na Nyankopon ene Yehobambofo 21st clinic ewie yenchiachia mo wonom na ye specialist eba se obi a woto ase entini ni mu twetwen eno ye frɛ ne sciatica wanantu anase wonantini entini ni mu twetwen medofo se oba 21st clinic a ye yedwuma ye die titire pa no yade bi te se diabetes hypertension ulcer typhoid sisi yade enemu yade stroke ene nanka ye ne de ye bonus bi kura de maye enti brekuma se ye hwa ye ni total filling station no ne de anim hwe frɛ ye 0540 311 311 ofre sa number we ya 21st for beje so ena donima steel complex so e wo Kumasi asafo YF junction ye be Ghana Revenue Authority for office no ye na ye di roller steel gate any automatic garage door no ye di aba na me dofu so nya bi di two fie garage or warehouse and our shop ano a no kwasem ne se ebeboa wo pa ensuo begu so awia bebo so nye na ache empopo den se kromfuo bebu donima steel complex roller steel gate ni automatic garage door no be fire ni enkoye estimate ne measurement free ni emfama wo open na do papa na wo de odwuma tropical na do no tropical nails carpenter fo agya tumwo no brabe tu bi koton why freyen 0244 12 3325 and 0244 46 1539 ni eno nkasa future life smart food ni ajenkwa aduane se aduane we na se yade tabo ba heart ya se wunya bi na so dia ebeboa wo aduane animdifo na atrase aka nimdia bo nimdia so obi ho a wo se me dia yade bi ekowu a me na bekra me wota aka sa asam no agya ka o ton na be wunsu ampa eba sa wo koto amoche a wo bebo bepe future life smart food ni bi na di yade bi e ha won be kire yen ya ma ho aduane na odi ebeboa wo ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi sofa line alignment oni multi home no na di animhwe 0242878090 ye number Abapa Mall the only online shopper ya kanokre ye di nokre ya nom nokre enti die na wo part of Ghana ha me pa cho fawo Play Store wo app phone no we reference we bi ne jataba de bi ya de bia Android phone smartphone no na ko Play Store nza media na ye banchi aba ntimi se danim we ni din oko Play Store ana iPhone no ani phone no apro na ya ka ho no eno so ko App Store na ko download di Abapa Mall dia wo part obia no ebi ho order ye be deliver the amount what ana fra yen yesu a yen ye phone no ye ayidie bi no
wo fresh our number we ya order the wo penny en famro 0555 557193 and 0591 214135 ofre ye ne abapa mo ye beje so ne de abro okay kanewu ekuro no eyekuro benia Krobea medasi kuro no ye frɛ no Humase yeah wo Amansie Central Jacobu edi asem ne si wo Humase Krobea medasi kwasia da etwa mu ye na enya ne nte se awia dumienu bopa ho sima aduasa 12:30 na abrantie bi da ne dem na nipa bonfo bi a omuso firi krumu ho no ma ekoto hye ne so twe ne fampomam na onom ekomoden sekan nso ene ma ekọ ne so a omo edikodwitwa no eti ano na ma adwoada no Krobea mikopie mu ewo ye krumu ho no okay no omo se asem no esi sei so obi da ne dem ye de ma nsekan betoa no ne akodwitwa ne ko no Krobea abrantie no ye firi ne jebi na krumu ho no no mo kire mu a oyobi a nani so ohye a toda na se bemu a akasa na se wone no sem ketua bi kura na abose na adane asem na adane ntokwa na mum se wode ade ebo obi wo twa obi sikan de krum ho no nya de se waye bi da na krum ho di kuro na benfie nan ni wone no enya asem ne sikan ekodi di kuro ne ho eno na wakwaje ne sikan di kuro ne si eni ne ho na wone di kuro no edi bom na di kuro ne ka ne mpirenu oni kuro ni mu di kuro Humase hono eye number 1 ya na number 2 eye number 1 enti number 1 di kuro ani jebi ni di bom eni odi kuro ka no e ka no mpirenu e wo ka no so odi kuro na so eno so kama ne teye na so soro hase no wo kama e soro ha no se tinti di kuro aso hase no hate okay eti eno ne nipa bone semo a sa jebi edi ewo kuro mo benfie enan ni asem no kwada so koto mo nkanwiye na no na jebi na wotwe mu no kotwa ne board ye de koma maame bi se maame no enton ne board ye ne ma no na okoso okwaje ne sika akasa kakra ba woni maame ne ntem ma wamfane sa anka maame no eno na ne dan a wodam krom no mrantie ekobubu dan no no mkobo aposifo amane ye se abrantie no suban a woda no krom ho no ne ntia aposifo meche no ye mekọ ho no dwadantie amete ye ne se aposifo no ka kire emrantie na ekoye case ne se mo betena krom ho ama nipa ba akofo agi kro na boso na waye de wo pede a eye mo amasema eno ena mrantie no so free police station ho no no ena se no madi kan bubu ne danti obeda ne wo fadem wo krom ho no mo a emrantie no to an wo ne dem ho no ma omo no wonam se wadan nti no atopre no akiri omo pempo no na epro ne mie no ena omo bu pono no mpoma no eno mu wurem na se omo kodi sa ewu no enti omo ye ne de wo bro no wo twika no ana etesei Krobea arehosem ewu mu ne se abrantie no megiri se obeyi mfonyin na ma watiefo ahwe omo kono enam sa abrantie no obi a ne ho odene ni nti jebi ne ho odin papa okromo enti omo kono omo den sekan ma ena friend say hama ena edekoye nipa asese apresifo pa omo no eye nipa nsia a omo nye emu mienu achi omo a omo apresifo akachi sesi eye nipa nsia na say apresifo epe omo ti omo ko na omo bo punu epunu no jebi ni mie punu no ena on set eye netdan ti mpoma ye bie ni bi nia mpoma no ebi na omo de aye ena omo bu mpoma no ena omo wura adem ho to muru ho no na jebi nam se wasori nti no ena on to fa ase kan nti de odi kan si ho no ne de edem ho ne ni tiri ho no so de second to ne ham no ena nipa na aka no wura adem ho no ena so muyi ni fa mpoma nim ti omo yi ni no Krobea na ni mienu ide omo na ni nyina bo mo yi na ni no de second no ne ma no bobo ni trima na ni nyina yi ne se aduasa enumo se aduasa nsia no aduasa mienu no ni nyina condemn enti asamado okone de asamado ye oman a onya senfa nkodidi ho ti ne se ni nyina so eye condemn ena afei na ni ni tirim no ehumogya ne nsa ho omutwitwa no yenka ne sa sa ni pensia no a aposifo pe wo no no eye ni pensia na koye sa de no ana wo no ne prime fo no Krobea krom ho no unit committee member ba ko ka ho ono
sabre appraise for enya na che no ono enra na oda yaresa bia kresa se ono so prai na appraise for the handcuff atonensa e de abone mpemu a yaresa bia hono ma na no pe ya ne ho atona eye ne ho ntone de so ya omode na ba police station hono taking statement ena wono ma aka no ena we ma ya nipa mienu na ebubo wono momnom koye sa ne din ti se nipa nsia ena appraise for ate wono dia omugu so hwehwe wo ma efiri enra no nya de sese nipa no nyina so etu afiri krom hono ma appraise for hwehwe wo ma nya de so mu ho no omache emumiensa krache no sebe na dwemu bebi ha na dwemu wo ho Krobea one na busuafo ni di nkomo a omo nyi ntum se wabodam na mum asem omo kan se oyobi a nani so ohye a krakrayo etaba nani so ohye Krobea abusuafo no ensi ni pisi ohye nanso me kokrom no me hwehwe mu a me yeye e kire so ohye wonom tramo onom ohye e na osan budidi obuka ho enti wo ye shibu kama meba atiefo a mowo YouTube any Facebook ne so no monko ho na mesra mo wa wuni akokoduro no menko ho I don't want any report but apostle there you know na wakata ho kakra why because of Babylonians mo amowo akokoduro no monko YouTube any Facebook ho o there uduru ho a search for Utek 102.9 FM sa krache jebia wone homase number 1 di kuro coin eka di kuraso waka di kuraso ate di kuro di nkan ka no ena ono nso di pim no pau wate di kuraso esoro no afriwo edane a na krache no edam ya emrante ni kobubu sa dan no aposofa no to ho the surface of edan no mo amuni YouTube ne so ana mo amuni Facebook ne so monko ho no se wo hwe a edan no omabubu ne kura na eye enet dan omabubu ne kura kwata oga kwata omabubu no ya edan ni nyina sumfom afei jebino ehu se ne dan ya bubu no odwane ko na busuani ba ko eye ne wofa efie ene okokodaaye baabi okokodaaye no fa baabi okokodaaye mattress yo da so no fa no to so enti sa mattress wei ena na jebino na odaso ena onomo ebeyi ni fa mpumanimu no enipa ba ku dinkan wura mpumanimu ekọ ho ena one ne de mantam wati wo ho ena onunu pra nipa no ena ades no etumi ba enti ba dia na jebino ono daso nie edan no eye bricks edan ya plaster inside no ena entokuro no empoma na wonu mu yi ni fam no aposofa no so to ho sampoma wei ena mu ye den ewo ho no wo mu ko twe ni fam no om se ane ewo so obe hadwen wo krom ha pa de ai be kiro se mema wa ha entoku ani nie aha no wo mu twe ni fai afei de ano den na ehie wo mu chi krache no yo mu de ye no fa video ne to ho na tie fo hwebi Asem Dabi share Utek 102.9 FM ewo YouTube ho na kana we ebra wo koduru ho a wo busabusa amanfo wo hwehwe mu san kire wo se krache no amanfo keka kire wo se na dwe mu anana Krobea enokwasem krom ho no mo no oni nipa dodo no adi nkoma a omu kire mu se na adwe mu ha no na wo ye carpenter mason a ono asidan eboso ti ono baje adwuma na obi nye bi jebi no ono atumi sidan no aboso wie na akoto nua ba no aboso ama wo enti enam se wo sha atare da bia etini fie edana wo de kire ye na wo mububu ye no ono ane dan a wasie na bricks dan a wahehya watim eye pieni asa ti enumu ene wote enti no wo sha atare koba ono ane aduane di wo koto ade agensesa enti no omu nsusu se obetimi edi obi awu nemum omu nsusu se toda na abam ne okana ene onu mienu ano ne ano obedi watew na so wadi ni bi nemum se ntokade enya de se okubie ti no mu susu se o wa adwunum haw nemum ne de ne wo fom na wotete amanfo wokro nimu omu so wotete amanfo wokro nimu entokwasem no nemum enya de se entokwa wo ne obi eti agina edi abom oyo obi a
obepopo nani agu so obegbo mo akyere obehunahuna na mmom sɛ wɔfa sekan ana wɔfa aba ɛna obi edi obi awudie di kuro die nko a ɛna ɔkɔka di kuro aso a di kuro so ka ni binti ɛno ɛne awudi sɛm a wayɛ ɛwɔ kurom hɔ no enti sɛ yɛakye nipa miɛnsa ɛna yɛsɛ pɛ anada miɛnsa akye wɔ maka ho a committee member baako ɛwom Beba okɔ yɛn YouTube ne so anaa yɛn Facebook ne so a that is the video ya apostle mo a monkɔ hɔ no monkɔ na monhwɛ video ne bi na menkenkan live chat ne bi mfama mo ɛtɔ de bi a ho adeɛ baako a abusua no yes they will refuse to accept say ebi akrache no na dwen mu ha ana bibi ha na dwen but sɛ wokɔ nkronkro different mu a ho yɛwɔ nkrɔfoɔ bi a sɛbesɛbe ɔnom wɔ adwen mu ha saa nkrɔfoɔ wei no wɔnom deɛ wotumi kan yɛbɛka kyerɛ wo sɛ o gya no na dwen mu ha no ɛnyɛ na mmom sɛ wo momu kɔkɔka ne deɛ a na dane asɛm na yɛ Krobea baabi a wo ne assembly woman yi kasa ayɛ na nsɛn na wɔno nso ayɛ ne ho saa gangari a na dwen mu ha no saa bi a twɛne ase ya wɔte te amanfoɔ asɛm ne ba radio so ayɛ boy no ɔno no sɛbsɛbi osuro wadwane ogo wadwane otupia fagyan ɔse asɛm namba otek paade a wɔntena grom hɔ wadwane kɔ yanka nanka wɔn kɔpɛ na kye no ɛyɛ saa tete we ya bi o nanso wo de wɔtete wɔ no faadeɛ kɔbɔ no manipa ni mpra manipa ni mu ɛhɔ ne yɛbɛkyerɛ wo sɛ sɛbe ekromofo no nwanwa kakra ne sɛ ɔmo ekobubu ne dan no ɔmo bu dan no memenda ɛma asɛm no so atwa ɔne maame no nya kasakasa no dwada efiada asɛm so atwa wɔn kɔka maame ne biem eti ekromofo no dodo na nwanwa sɛ asɛm na si na so atwa no makobubu ne dan ɔmo kobubu dan no kra no wa mo obia so wanka ho hwee na wakɔda na awia ɔmo ɛsan ɛboa ɔmo ho ano ɛkɔ fie wɔ sɛ ɔmo ɛkɔyi na firi afa mpomam na ɔmo ɛdina wɛ no na ɛhwehwe kromofo aso kakra sɛ ka asɛm ne si yɛ koraa no ɛna ɔmo ne no ɛde ntɔkwa ne bɔ mu a anka obiara bɛhu sɛ ntɔkwa na asie na mmom wɔne obi ako na nyɛ ɔmo na ɔno mo kɔnyɛ na adeɛ akye makobubu ne dan wanka hwee adeɛ akye no akɔda baabi na ɔmo san ɛkɔdi na ewu no ɛno na ɛhwehwe kromofo aso na mmom sɛ wɔyɛ obi a n'ani so ɔhyɛ ne deɛ kromofo no nyinaa di adanseɛ sɛ oyobi a ɔha adwen okrum hɔ okay okɔ in Facebook ne so a ɔmanfo enso ɛwɔ Facebook ne so na YouTube ne so Facebook ne so no me wɔ Prince Anoche wɔ so ɔse akra wohwɛ video na ɛyɛ very terrible adeɛ na arɛho paa o ɛna ɛyɛ asɛm wɔ Ghana Michael Krobea ko na ɛkasa George Polos enso wɔ Facebook ne so bi live chat on na mekan no and was nana ano den Porsche J was a very side Ghana nana asɛm we aba ni say no police for ye be bia wɔn de meda and ebe bɔ ɔma ayache wɔn no o de amon fansan ba bi nsuo nka Evelyn no himi wo in Facebook ne so and was nana ya Krobea Asante ade no ano hye Nyankopɔn enhu ye mmɔbɔ Ikechuku Ike Don Ikechuku this is so bad nana Joseph Munku and was say good work done Dr. Nask akwaba ya bure nana atiefo mo amne mo nkomonwie Nask ba clinic papa we wono mo aben enti wo mo basa na eyema hohoahoa wo mo nimu ade wo mo te ade ase awiai Nask eba clinic mo na enam mo so ama ayaresa ayarehwebo ayefo Ghana ha mo ne agimudie ene matiefo ne adofo nyina ayakrado amamo meda asena na mamenchia woni watiefo no abejafo enyina emfamra Asem Beba Dabi ejumedi so Nask eba clinic ene awiai mote yenka ene awiai na Dabi ya baka safidie wesu a yensem wa yigusu a yeka ene abasobode ne edi a Nask ye gye nyina ejina won na watua na mo abaya so ye ene wode adansepa ene niema omuhu bi ewa ya sahwem eda edi tua na mo ede mankofo ni nyina ene se wo bibia wotu na mo edi si Nask titru won na won yade atra won so ache na empo wade acheche
twa na nso onya ano eduro no otua na ma ede ba Nask Herbal Clinic no otwe dia mpon Nyankopɔn adawroma saafo no nyina ene wo dia hurusane dia fusie ekase esan se wonna na yade nti ya twetwe won Nask oba Nask no nyame adom saafo nyina ho etumi atom na dia enwanwo a eburu ni pantiase so na obi obesi ya asoye da bia no odensem de ensem a ehwam na eka kye nuanom a wono nso yade etiti wanyina ne se uba Nask asoya eno nko ane yaresabia ukuta sika kuma bi unkuta sika kasi sika ukuta nyina ya 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis yet it was sika 1 million eno ni sika wu hia wasa ode ba Nask ya asoya ye eno nti enkwafo atu yendin se Nask de yete wonka ye hianse ye boaboa ye ho ansane akọ na wunya de 100 Ghana cedis ento ha ekura wadua mu anase kuradua mu ana Ghana man mu ha no ye ho ayarasa bia wodo bebra omo ye free screening ana empomu ye promotion nanso ubekọ ho no na echen sanka aboabo ho se wo kwayare sabia Nask de uba ya so ya ye kan se obi bia yade edokro no etete no uba wo hia 100 Ghana cedis no ye ntwe ya no ofom da na obi bia ma ya so ye ensom ye kan tene se ma me de be kan radio so ndie na ye de da bi da obi bia oba ya so ye bia no sika wotua no eye 100 Ghana cedis tituo sika no 1 million ena otua na se nipa ko tua se sika we nyina wi a ha na nsam wa de na ewo abusua tie ne ye da bia me betra fidie we so a me kase enne empo wo kwayare sabi ewo fam kakra na ebia wo so ho dodo na ebia wo nko hoda no ye ma folder na wo de ko hu doctor na de wentua kase akra no eye 50 Ghana cedis na betua na enso Nask se wunya tua 100 Ghana cedis ni ya abusua wo folder na ye beye ediama o ye wo card no e she 100 Ghana cedis ni mu bi na wonna waba Nask ashe nyina di adanse se ye wa fidie won aso bi a yakwa krefre bruchi ade aba na se afidie no ono de o nyina se o pepe wura ni pedie mu se ye chimu se ye enkase mu se ye mojamu se ye mimu se ye hene se ye ntrimu ewura mu ye yade bie woni pedie mu nyina pie na de hia ne se wodon sabato se afidie ne so se wodon sato afidie so yade bie hinta se wa hene ne hene ebe ya begu so na aboa yen ama yatumi ama ho aduro na ye hu ba bia do be fa ana kwankire wo se de ma se afidie na do be so sabato so a ebe wura ni pedie mu nyina ni nyina she 100 Ghana cedis mu bi na etiefo be hye nso a ye wia ye nwie wo ba Nask ya so ya ye wa laboratory center kasie e wo ho a enum ye we nyina wie no de afidie no ekire ye emma ye hunim de ase nipa yi momfa ne nkora lab na afa munye hwehwemu we sei emfa ma nipa kro e bia afidie suggest say menye num ana ensia ana edu enso ana emfa ma wa meni wo kwan say me ka sam koye ba ko ma ni nyina ye beto ye mboase ya ma say adwunso say janan ye o say entasu ana ahromo ni nyina ye be ni nyina pepepepe dia ma ni ye sa ne ma we nyina de ma wi a na ebra kro no ankasa no e bia na wo nipa kro ne de abusua tene ye na wo problem a de ba e yankasa mu yade e na wo de ba ye ana entrim yade na de ba ye e ye Nask Herbal Clinic enkwani ayarsabia e wo Ghana memu ha a wo ba ya so e hontio ye sheda e wo specialist e wo ho ayarsabia bia ne wana Herbal Clinic bia ne ho wa santimantam e wo bie Nask atras ye hu ye pa se ye di bibia beto chacha e wo se ye wiase we ya nye oni panapom den ene ne nkwa enu nti Nask aboka enwu ye pa se wona wo entin no mpemu yade no eye nipa sabi wo mu brepa enu nti ya sheda kofa doctor o school no wono de saa niema mienu akwa niema we hu ene okosua ye enti wona obenya kwan obeba hene makokobe eda wachina no saafo na wo entin nkasemu yade nyina benya kwan akosia Dr. Ampem ene Dr. Bismarck ama empo wo how bi owo ewo nkasemu no say you won sisi say you won to asinti na twetwe won no say you won chepe na ye won ya say you wachiri bramo na ye won ya say won namposo na ye won ya say won abasa na say won bakon anase bibi bie wo entini mu
and I want kasemo problem there. Who become a doctor named Diana Field, what we have for Quanchilemo, and a debia me case. Who buy a share doctors na abia to extend say one who benya kwa specialist no one ne be therapy A therapy B and now when a babu ni pakrama no ho atono enunti debia obi ho a wan kwa nkosia specialist a ubon sene yadia ode ko ye no na saa ya de kro no ano ya kwa kana chira anka nipa no de yafua de na ko ye anantine ya afi obekɔ fie no na ye ne ya bro said ye na ye ne ya no ye nask enko na wo ba ubenya saa kwanya 101 no akosia saa doctor wo ha wo no wono ene wo hu nim de no akosia no no atobo ase ede wo fefa ne ma hodo so de wo fam nyina na owia wa ma ho akwantra saa dintura beboa wo epin so ni nyina ye 100 Ghana cedis abusua tie yo ni nyina ye 100 Ghana cedis na wa wie no nwie ye eni customer wo mi say wondro awodo a wo behia se wo banum nyina no saa damo no ye de no nyina be pie wo so e de aka ho ni nyina ne say 100 Ghana cedis na wutua ye no enu nti no ye de say ndro nyina e be ka ho saa defo de we wunya bi oba bia ejisa Nask Herbal Clinic aya wo ahene makokoben enko na wo benya saa ade a efuo we na ade a efuo we nyina eche no me kan masa kasi supi se etutu me kase ya de bie wontini wo ankase mu de kwakoma to yam esanse ade a ama Nask agi yendin kase en saa ade no prostate hun sense money da so Nask sanso na e bia oba infection how be ma akodura na jo abadun so pepepepe eya na ma be ma mu hihyew empo hwu a entina sase no ya na atwu wiwi wo yi obi o wa na se bibi ni nam ho mesi ya de bi e bodin fra ya de bia ma me pie Nask na mo a fibroid ni hernia ni ovarian cyst ha mo de mesi kwa kuma to yam just a matter of 7 days ni ayo ho adwuma wi enu nti ya de bi e bodin fra ya de eda wa kina Nask ye trase wa hene makokoben enu nti mprempren ya fa number no na ji code na eda wa kina beji apomudin a esipi na esita na 100 Ghana cedis na wo de to ho no wan ye person fa so abaso na Nask ye kan so ayede so fa number ni sisi na ji code 0244 120 269 0244 120 269 Mrs. Subium 0244 120 269 and into other phone prempre ya fa number na de frɛ na ji code said ya meka ye no me se Nask wo ba ya so ya na ewu hia eye 100 Ghana cedis tie ni ye mami o me se na ewu hia eye titwe scan 1 million na ewu hia na wunya saa 1 million na wo folder hyemu bi ebra kro no afidie ne yade ansato so yi ni padua ne mu akwa nyina begu afidie ne so na yade ewo mu no ekire no eno ka ho bi wo labs ahodo abe nyina da mu no e ka ho bi wundru ahodo a wasi ade ma nyina e ka ho bi mu a wo benya akwanya kwakosia specialist form ye no ni nyina e ka ho bi ye mfidie nwanwaso a yakofa ba ni atwesra de firi ni ma fifiri ni padua ne mu de ye gina so de ye tena so de ye da so de ye nante so ni nyina she 100 Ghana cedis mo bi ni ewu hia se eda wachina wo betu wanama no de ba Nask Herbal Clinic enu nti de ye kan nyina se Nask ye wa hene makokoben wo si station wa busa taxi rank na ho no wo si wo ba Nask ufu bi on besi we junction so emprempren ye so afrin kodwa so ya de bi e ha obi an ma ye pie o Nask na fa number ni sisi na ju code ni so afrin kodwa so 0244 120 269 269 0244 120 269 Nana ebuchire for me monitor mu tie pa omonye won number no okay 0240 71 33 64 Nana opanyini ba de onyo kese wat onya won so kese atiefo Nask Herbal Clinic ana awiai yate wonka ewo afidie ne so ahaye otek 102.9 FM Asem Beba Dabi one God again yeah don't be sing another one for them 2.9 FM hear me okay 102.9 FM clearly now looking for reasons to take me down ignorance plus envy now
no nanka enam pesamin kuminya eni brenti won bota ye ne se nka wode me hye fom wo tweme de mato ho nanso no onim se meye aba se usie aba wo de obota ye ne se masie no mawiawie no but na wonim se afei ena wo ma aba no aye kese awiabre mu savia food fo ye beda mo nso masepa savia food waduane no mesrew se sichire yade pa na hawa waduane awuhia eye savia food se wunya bi na so di a no kwasem ne se beboa wo insulin panie kura no a savia food nti o sugar level ne be ye normal amwanyu ahoto Fred Dr. Savia e was 0555 789698 nani Savia doctor enso enkasa afei Charistic Ventures e de Zahara Mixture ne Zahara G capsules onmo de aba ya sa enu enimienu ne yakabom nom ahoni nsuo ne topa yes onomo a eboa ema enamu yade bi etete wo no efiri hofi se we ba na ba ema ena sesebe waye mre wo mpamu a mre yo ne firi bibi kope Zahara man capsules na no nso nom ba bi eto onu obi akwa obenya bi freyen wo 0246 348334 unya fresa number we ya beje so ne no wakasa police ni na duro ni nie imboost ba mixture aduro we na se wunya bi na sa wonom e ma ho ye den yade bi entumi mfiri baabi na mebo wo nhwe hoda imboost ba mixture police ni na duro ni ye pa ura baabi eto onu obi a na bo aduro ni din ubenya bi ato nom 0246 208496 abrewa basnade wode nyaminsa wom heba center no ewo se paase bodwe sa anwo kwanta wo se wunni ba areho ya me pa cha obra na abrewa mfeduro nkan na tumi wo wate obe wafa ho afa ba stroke yade hania sisi yade enamu yade waye mre mpam betwa abrewa powder ne bi wo take femfia ha pemrik bi na fa nom ebeboa pa fra abrewa ewo 0246 450718 abrewa beje so okay abadia akra asem wasie krachi ebi abetototo yanimu a o ebi na esi wa afrantwo bronko yi ya krachi nzese one day okọ 10 years ebi na free o se ho ne ye he twani ase ho nso ba ya maame na oba betena ha ye fra asem lewu man boy ne kura de asu wadwane asem ne to no o se osuro so take for ba be che no enti ya tese ye se wadwane ebi nie na we de odi kura so waka oni odi kuro kokon e ma boys na giga de asie ene se yakunu yi yo akra me da se eche tiefo nyina akra won se sa asem ye da we ya asem a asefemsem pa na asem we ni nyina so ye mienu se eye no kure se wo mkoye case ma posifo ka se mo betena ho ama akwa we edisa nkwasi asem okrom ho e na mote ode a na ne nka hokura etisa pa de nka hu yin se o mu wie no o ye kase aposifo kase o mo pa o ma che wo menyini se bia bibi sa akoso well na me kase satisadi obi keka satisadi na nka hu yin se o mo kase o mo pa o ma che wo na wo hwe maame no nso so a ekofa asem ni nyina ba se bodani sebe obi a na adwene mu ka no se na ni so na esi o menka ne sa ono wo ye afuo no agotwa ne board de abro se ton mame na o ton wie ya sika wo se o de mano no a wa mfa sa sika na ma no ene wo se fa me se sa mame fa de aka ne mame we ne ko fa yi ne banga akasa ne nyina ba ayo wo mo kasa aso wie ye no wa mo maame no wa mfa ne sa nka no akinye we ba ye no a no ena mrante ye no e sore ye ana o mo na ese ye se so mo koye case ya o mo nko na o mo nko ka me ye hunu nana on se de bia me kan asem we se ye mna hye badwafo no ebredu se mre bi wo ho a se nka ho om de be ka ho nana se sa ne ma we se abanya ama ne nsa so na wa hwe ne ma bi a de be koso ani o on se wo ma kwacha one policeman one MP wo ma cha mo ho yanzo yenibi oh enti se we no ekoba ni se ya on se sa nkrofo ye kan masem nyame anum ni na omo ho ahomtie o sese wono ne nkede aba abo obi wono ne kum obi one wo ne sekan obo obi tu a enke be kaso abodam ana na adwi mu ka no enti no wande o ye free ye chi ne kra ye de ne beba ye be gya no efise na adwi mu ka no
endi enkoduru breben ɛna wɔn mo a wɔn adwen mu ka wɔn mo na wɔn mo te saa no yɛbɛyi wɔn mo afiri timamfuo mu nyɛpɛ baabi ama wɔn atena anaasɛ yɛbɛhwɛ wɔn mo so no ama yɛayɛ wɔn mo mmrade ama wɔn da bia meka o mese tɔbi Asante kotoko sɛ nantwie nya ne mpɔmpɔ ne bɔ no a saa nso na aboa ntontom so nya ne deɛ a ɛbɔ no nantwie deɛ ne so enti saa na ɔno so ne mpɔmpɔ ne bɛyɛ kɛseɛ na emu mɛsan sɛ ntontom so yɛ fiafia enti no mpɔmpɔ ne nka sɛ ntontom mpɔmpɔ aba ntontom deɛ osantim nya baabi mu wɔno so bɛnya ne so ne deɛ ketewa bi abɔ no enti Krobea Asante kotoko sɛ nantwie nya ne mpɔmpɔ ne bɔ no a saa na ntontom so nya ne deɛ a ɛbɔ no na meka ne sɛ enti to wɔn saa no to wɔn de yɛntimi nya mena bi ma wɔn yɛntimi nya biribi wɔn hɔ nyina wɔn so aposifo nyɛ na wɔyɛ kaa ya wɔ sɛ o take for babɛkyi no a wɔadwane no yɛbɛbɛkyi no sɛ yɛni aposifo babɛkyi nti wɔadwane hwɛ ewiase wɔn nyina wɔn so aposifo minim akoa bi wɔ hɛ aseɛ ne sɛbe odi ne nkwasi asɛm woyɛ bɛma aposifo abɛkyɛw wo kaa saa pɛ wɔgyae na no nyina adwo enti aposifo ahunu akora no ebetimi anya control wɔ saa nkrɔfoɔ ne so nanso so sɛsi a yɛkai dabi o abɔdam hwɛ mia mesi mia manim wɔhema bi ba bia me mpɛ sɛ mebɔ ne din odi ɔkɔsɛ obi container ne ade yɛde wɔn kɔ police station a wɔsɛ eni pass masi ɔde yɛntimi nkɔkye no police station a posifo no anum tɔn sɛ no ɔmka no ampani ampa enti na sɛ yɛ ahwɛ de a sɛ me so metena hɔ amu ɔno aba bɛkume sɛ ayi no twerɛ no kayo wɔse wɔ wɔbɛka nipa nantini na ɔno so de deɛ bɛyi ababɔ no enti sɛ me ɔno nya no ɔde aba bɛbɔ me onyame no obɛdi mahudi a me nso mentena hɔ enti ɔsɛ mmarahyɛ badwafoɔ no wɔn yɛ biribi ɛfa wɔn saa nkurɔfoɔ wɔn dɔɔso wɔn yɛ sɛn yɛnya prison foɔ bɛɛ sɛ 1,000 wɔn yɛ sɛ yɛn nti wɔn deɛ yɛnya baabi mu wɔn na ɛhɔn nkura bi wɔn kɔda wɔn kura nom nkɔmɔ ni so atete wɔn madam yi a yɛ anano na ɛyɛ ne di nkɔmɔ yi wɔntimi mu aboa wɔn ano no kura wɔyɛ ɔbaa bɛsi a saa nkurɔfoɔ nyɛ ɔno wɔn nɛteɛ ɛyɛ ɔsɛ ne hɔ no sɛbɛsɛbi o ma no sisum na so yɛwɔ tumfoɔ wɔ hɔ yɛwɔ IGP wɔ hɔ yɛwɔ different people tuntum kuo so wɔ hɔ abɛkye ɔsɛ abɛkye pɛtɛɛ enipa a okura timi ayɛ wei na ɔman ne ntimi nyɛ adiɛfo yɛmfa dwumadie ne nsi ha na udin de Madam Philomena Boateng ɔwɔ apem so apiedu ɔwɔ yɛ jataba maame no awia yi ma yɛma wɔ ha na yɛnkyia wo ɛna udin de Joyce Donko dodoɔ na anim si ɛfɛ ɔmo adwoa woyɛ Silia Kola asɛm bɛba da dwumadie wo mfa ni agorɔ na ɛnɛ yɛ wawoda maadwoa yɛ ma happy birthday ɛna asɛm bɛba da bi Krobea fan krabo ne nso akɔyɛ ade fɛfɛ ɛde ama sister Jacinta na ne ho mfa no Krobea fan krabo for nyankopɔn nhyira mo wate for lifting the brand up ɛne de ama yɛ saa bere yɛn sɔre so ɛma Gabriel ɛnso ɛntoa so yɛda mo ase